mobile phones, home appliances, electrical appliances, opedrato, pharmacies, saloon, barber shop. Ya ne bon kura foche di okrum. Wo de mobile phone no kura ye bayere dia wo fro mo a. Wo be ya ma. Na yenya wo mo a anka coronavirus abre. Ka ye be den. Ene ke bio. Enu tro so obi afro mo sesi a. 059 1214 135 and 059 1214 137. Website www.abapamall.com. Abapamall. So convenient. Abapamall. So convenient. 21st clinic say eba sciatica no every usisimu konoa woto ase hono ntirina fa usrem ekosi wo na ase hono ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o ya no masa de machine aka ho ya de bibiduro ka oni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ya wi a herbal treatment ya de awono ama ho e sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan mo wo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nie dwabo so wo mo wo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540-311-311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Mechanic pain. Na yano kretrodo. Sana modia. Jackson College of Education for Bonti. National Accreditation Board for AMO Accreditation. And we affiliated University of Education. Wuniba. Jackson College of Education. A 4-year degree program. A Bachelor of Education. The here say. Okra 6 credit passes. 3 electives. And a 3 core. English and Maths. Eka home. The Okra Diploma in Basic Education Certificate. A free recognized institution. What me quiet 2-year topper and your post diploma. Now, 5 credit passes. 2 elective. 3 core, including English and Maths. What me quiet 3-year diploma in basic education. So we are 2-year top up. Abenya degree. Now, 1 year 25 years. And in your brosa now English and Maths and dia. Ubetima apply. Ako Jackson College of Education. Make us say oh yeah admission. Go to ye voucher. Our ADB, Ecobank, GCB Bank, Republic Bank, and the Senior Piaba Savings and Loan. And now dial star 887*18#. Our network biaso. And our friend 0545 051 182 and 020 126 0290 and 0266 899 495. Hey, Brasame. Asem. Sisia de me hu obi oyadia. Wo pa bibidru enam a. Metre ne so nkoprechi number 1 Dr. Fokuo. Me brabo age yade no. Ni nyina ko. Enipa ba ko doctor de yade ahodo me ensa ne board on. Diabetes, ulcer, koko. Say ni hu ato no. Every year na betem Dr. Foku. Obako nam na bisa me. Abusuafo Dr. Foku wa bene. Obi agina tum. Obi aso yade. Obi asne duro nam. Say yare hu ti say hepatitis B. Obre na sententem kra. Awo malaria abusuani nyina. Gonorrhea, white and syphilis. Nyina Dr. Foku ye hu adwuma. Say de nwanwa kra ne say. Wo se wo ba se ukuru pemma ana bema. Wo yire ye mema sem a. Obaya de bia ma. Ukunu nko ba foforo bia hoda. Wo yire no so nko bema foforo bia hoda. Eya bibiduro kan no de ye. Enya juju. Dr. Foku wa duro bi. Ye fra no bema mu bema. Afeso oba owo ntentem no pese otetena wo mu a. Owo ho bibiduro pa. Kuma se Dr. Foku opeti number 1. Usin kwanta so hwa. Wa said that okay sin kwanta so hwa. E do ba ya sabia ho. Sawo akra. La Pass New Market Kum Hotel. Numbers ni 0242 155 935 and 0507 079 199. Awarifo a mawari yakusa mu akatie stimu dia so abranti ani ababa mo hyehyɛ aware mo nso a mawari aye from obiantie 143 ya mo bibia kwa 143 for na ye krado aware ani ayonkofa manimdefo na betena se na wakyerɛ mo ayonkofa ani aware su fili adwuma ba ya na yere na ni obi dan paso me huni amenya krado na san fa. What do you mean fa say media radio asemunti radio asem nkan jere say ye nyimi o memenda wei ani memenda bia franyumre nonso egosi anyumre nonkron 143 I love you. Don't want some 143 I love you. Or don't want OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Dabi. Asem Dabi. Asem Dabi. Yeah, good evening. What's about go there? Asem Dabi. But I didn't know Sunday put not to also make my earphones. Você? Didn't know Sunday put not to my earphones. No. Your number, yeah. Sunday put not to
Okay. What's the man? Alright. This way you know why? Asem Beba Dabi. Hello. Hello. Who is that? This my capture picture. Who is that? I will report you to the police. Yeah. Report to. Yeah. Listen. Man, who's we are in a social media, right? Yeah. Anything can happen. We are come out with the minimum. Only the number now send it. Number now send it was not the same number for the picture amount. The same number for the amount. Your phone so the same number now send it. This is no. Minimum patrono. Okay, yo. That's it. Hello. Yeah, hello. Yeah, so the police come to see me what do. Me do kids to for police bla. We are passing. Meet me. Let's show you answer. My typing BBR. Call someone. What's that BBR? I know. Jimmy for papa. I will take you on. Miss to Yes. We are stupid. Now make you answer. We are Jimmy. Picture be what we photos. You have the right to call me. No, only we are sending you photos. For me, there. Only we are sending you photos. And I don't know can the months and be photos. Yo, and then for me home. Missy, I don't know can the months. Hey, now what Jimmy sir? Continue talk. Good. Go. What the baby? Show me what you flow classes here. Me bounce it here. Me call really feel is here. Me no atem. Me call really feel is here. Me father pressure is here. Shamo. Me pressure. Now we are I'm telling you. Me is here. Okay. All right. Me is here. Yo. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Wasana baby. Wasana baby. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. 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 Asem Oba. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Okay, I young Kamudin.
Odoman Koma Nyame. Etiefo, aha, eye Otek. Aha ye 102.9 FM. Ebre naso, se Asante menyina. Aho hwa efidi kasia no. Yede Asem Beba de dwumadie yade ba besom. Na dwumadie ebra no bra no. Da ne da se yehia se yia. Asem wa ya yeka ene se yede suade. Afe yade kire yen ho nso ade. Enti enawie yechie no kwasem ne se yebesuade na yasan akire yen ho nso ade. Awiabre mu hia yechie ensem a ebeboa yen dada setinamu ede ebekọ yanim ena yadofo yaboafo ada romanti yaji adwa na yede babesom awia mu beboa me ama mada Ebanage Herbal Production and Consult of Wase awia wonu mo boa pa say yemfa sa adwumadie yemfa mra mesom mo ye wo Dawood Scientific Herbal Hospital wono no de Dawood 360 capsules ene Dawood ointment no ode aba ye wo Naskeba Clinic Ultra Modern Herbal Clinic sa wo yade na wo de achinia wonya no adura wo ba ya hwehwem eboa yi yade ni free ho ya wo Time Herbal Mixture ye no de atridi yade ho adwuma ena eyo Agweve Herbal Hospital aduro wo fi oye ye na ye nananum nupa wodi gya ye no ye kuramu abeduru sampempensui ye wo Coffee Organic Tiger Nut Powder atadwisam no se wunya bi na se wudi a ebeboa wo ye wo Spark Healthcare Dr. Bosum Chigasi wono nso ne na pamfo wono mo aben ye wo Spanish Garlic Mixture ene ne capsules a antekeba for de aba ye wo Dr. Fokio papa no wa ben onim de na wo boa dasa enyumakuro we nom ene poti yawfo a awiabre mu kura yen se yemfa Asem Beba de show no yemfa mra mesom baby biara owa utie yen ewo 102.9 FM Otek FM afidikasi yesu no o say hwen live ewo Otek TV ne so o de ko YouTube ana ko Facebook na hwehwe Otek 102.9 FM ko YouTube ana Facebook na hwehwe Otek 102.9 FM na wo hwehwe na hunu wo Facebook ho a ma desrede ne se eya hye ma wunuanom enya adesuane ade kiredwumadie no emu chefa wo YouTube ho a comment wo Facebook ho a comment like yen live video no follow yen na like yen page no se be ya ye chance ye bia no a ebe notify na wadwenkyere awowo no odi abre yen mosomfo Krobea nana yaw Asante minie oji amanie apese makana nanie sabre ya ye ka sei okọ yen Facebook ne so a ye wo Azeman ewo Azeman Ventures ewo Kronom oni dwa no ene di animhwe na wo kire se akra ya Krobea Asante awiei ye ma woni wapamfo ha na yanim ahia ye ni ajepa ye wo post 1 a wono nso a share ye show ne live ewo Facebook ne so ene wo kire sakra oba barekese taxi rank ha ya bade mu abiabiem na ye dawase sesei amagana kamia ye se akunkum no ya doso nana ya posifo no onom ma wonom ani na hopa ne nipa binom ediewu ya wa Asare George ene wo kire se eye me first time ya me hwe ushow no na ma comment nie agrika bura so ene akora me wo nanana ye da se wate ebra no wafutua ya wode mayen no ema ye deje oba sepebu okromu a akora ya Krobea Asante me nso me wa ha na kosoa na bo adwumapa ema adasan Zak akora ya Krobea Asante uye so great me ne original chasey yenso ye wo Moro market ha na akora ya badem wa biebiem ena ye hwe show ne live Anthony Opon wa share show ne live wo Facebook ne so ena wa comment ya wo kire sakora yi yemfa sedama awurade nyankropon eye na daromanti enene ye da so tiase nanana mumo munkagangum na yenso ne mapamfo ye nyina yenso atwa ho ahia ye wonanama ya wo kire sakora ma ha o na enenso ye da foforo mo fire muntuja na wie yenso yaka mo ho ya freeman wono nso wo Moro market en wo kire sakora ya Krobea Asante ena wie ma yenchiachia mo ena ye midweek na awurade nyankropon ka mo ho udinde adwa ye boa o Israel sabre ya ye ka say o hwe show ne live ewo ye Facebook ne so okay
enti we ye de de hohoro ye mpena dwaye o Facebook ne so a na wa share o YouTube ne so a ma ye hunu se won so wo ho se be ya adehye nso ebete wonka akrampofo awiema ha ye ni Krobea umpom te say oh adum eye sendra good bibi e koso de be fine bibi be fine yeah bibi be so what I am bright sure se si a ye nwunu enre nsuo ne toy enfrema fai medasum na why yes no e ho beka because so enfrema no e fa ye timani aso eni se ne nneoma keka bo mu no a na ebi beda sum ebi be enu ekoka me share baabi in fact me share hot chai pa me kwa no ka me yada baabi mum ka wo yada baabi ka me yada baabi ko se ena Nyankopon bo aye betima ni aso ena asa na oba de acha be ho te say akra Nyankopon adom me ho pa ya da Awurade Nyankopon ase awia yasa baabio na ye baseya yase yasom sa ni ade kire ye dwumadie ye de sua de na ye de akire ye ho ade na enra ye de asembito ye tiefu adim enra oteka fem afidie yi so eye afidie di kan Ghana ha ya ye bo ho dawro e de kire atiefu se akwanhia bi asi ama akwamukafo akoto ahye sikakorabea bank bi wonomo bullion van kaya di sika nam so so be kaya emo mo bo police ni ni tuo ekun no ene ye be show video sane ka no omo yo no na nra asem ni si ya na no emputu proso no ye ne assembly member ono na e wo sa akrodua ni e kasai ade hye sabre ya ye kasai assemblyman no ya san afre ni bio mo ma ye nkwa homa ne so enra o ma ye nya ne nteye se aposifo aba abeka enipa ewo krom honi bi ho ama o matie gukwa firi se oni efrimfuo mu ba no kire se o muti setuo toto e wo kwa ye ni mu anyanyam bia akosi sei enra etiefo asem wesi ye ene se kaya edisika enam na akirei ena eba se eye commercial bank for ka sika na wom ye bodini a enye sika ketwa eye sika emuodu na ka no efridu nkwa ena ebesi atwamu akoni wadubi ase enti oduru bu ase no ofa abo ase kurom oba befa Nyankomasu na wabetie si asokwa janshi main road a ekọ adubi ase ni mu en potuo no ka ni ko hye ewuram en wo mo targeti police ni na okura AK47 na ogadi sika no wo de akono obo boni trimutuo ekun no apostifo abekasa akonfirm ene Nyankomasu krodua no emu te sei honorable awiai Otake FM Asem Beba de bidwumadi esunie yasamu aha o yeah what to say okay and na oppression ne wo form and na oppression ne wo form ya da Awurade Nyankopon ne ase enra asem ni si ya no na oppression ne wo soro pa efiri nura nwumre no a ebesi anopai ene awiai Nyankomasu e hot say we am just ma ro ko na ko adie de ko bi egusu a obi ana pa na ama kuru mu ayedi akra ate ngun akra ba cho ama ko fitiri kura na o mu ko school ngene ma ate kuru kwa namba ro kura na so ete kakra o mu ko bi ba so mo o mu twa yele dia ndi kuru ni ate ata tiwa ni nya information bi ase ebi ankofo no approach to ni aka mo nti da puru ki ngo ko da so ngire mo hono no ena sa ngire ni na emu jo na so nfu ni o mu ndema o mu so da ho mo yede o mu ko nti ama eno na aye ama ndi na kra abeto ama ko so kuleni ene ese ene wukuyi amanfo antumi ankonfuom na me ka wo hwa ama eswati ka omo so mi ko ko yo mo no ho na da din kan ni pa ko o ko ko ni dia no dia obenya ni pa ba ku ni ni se dia kan o ba kan mo me ya ma ko di me dia aba ko ma ka ama ko na dia ko so so e de
nsa for man so munya nsa nka wo mu jama okay wo sha efiri nura ya aposifo ni betisi kwaye ni mu no omo pie ene no omo beto aso ona wo krodua ni mu ana wo ma hyemu efiri nura no ebesi sa abre yi omo da so gum ana dia ni ko ni na aposifo ni da to am di to omo yi empo mo di oda forces abeka ho na mu ayedi pa na yesura le peja le ite ni yo se enkra no mabutu ni ite no mpaka kan aja na omudi sai ebesku bi ndi asat ya me ya no kase ni butu ni ta ho bi ehunu ye but me omuda so ho mu a butu ye yo me ya me se ni information bia fa area be bia na ye ye fa kwa itu ya kwa ndi and so they say no for the issue but okay na enra wo ma yenya ne ntia se ka bia ne ya pake wo ho eno na nam susu se akromfo ne de nam ena akromfo ensu na to wura mu enti sa aka no se si ewe eda so de nam ho ana mahu eda so si ho ka ka first time you can na kan ko you can so na ka pa ko ni 20 minutes na sa etututu no e sha tie de ma ni si su ta ka no e ka ho dum no o ka ni be si ho no ni 20 minutes ye ko ho bra na school ko ni bi ebu school da na chi ho no nti ye ko me nkwa no ko se ho no ye se chi ho no bi ga de ni ni 30 minutes na chi ni ha tie nti ka no chi ni ha tie se to na ena ka no e ye yi actually honum nti nyo de ne kano data no ko fele ewi o mo place na ge anka o ko ko fa wo na data no de ase ni pan fa de APM ba me pie wo tina ho M1 ma o ti fa so ko ka ni ka yi ni man tem ha bra nti wo mo ka ne de eno nipa a wo tue no e di dwane koi e na boys ni to wira mu pepe nti mo maka ni wo se mo wura na data me bi ni ko problem na go be they say a room so say team up in advance. Iska na woka anim no wate. What is kadodo na woka anim? Oh, another media na radio na be you go to dinner. The case e hono. It be sha fa ho na ye pressure. Radio marketing enipa mienu a na campus ni ne ho a etuo kan wo nom no ya de wo mo ko hen wate wo nom ho mpopoye bi anopai na me take the mo ko what the government hospital but the bit anopai de me o mo ko mpopoye bi a because o mo ni go mi maintain ha bi a possible ya se o mo so ye o ma ho de ni o mo ti apiti enti se say de ase ehu e na abeto omanfo ewo nyankomasu eso meboa okay ayi adia ba ko na manfo eye concern na onumu raise ene se wonam main Kumase adubiase kwantempo ne so na wo brache junction se wo ba mompotem ho na ekwan ne nye entinka kaye disika nam de enkemrika tititititi ene ode nanso nam mo kwan ne nti ene ma ka ni slow down kakra e ma akromfo no yes a operation ona awo ho sa asemi eyampa na yampa nso a etesei honorable kwano enye batebia chisi no oho dem akra de na bageti na ka no mo ya yi ho mo ya ko break coverage no one would say they are trying to wa paketa na dia o mi chade say o mi akaka no Oma ye ekwan no oma ye covet e wo ho oma ye blade nti oma ye covet atofo no ye gusu that oma ye ngu kwan ni ye ngu ze hono duru wa e dia busulu kakra ho no e dia no so so oma de blade oma ye covet atofo ndo makatashi nti buma do hono tutu kakra okay nti duru wa e dia busulu nti de kan be jitu da so aka hobi okay
Honorable Awiei Otek FM Asem Beba de dwumadie yesan da wase den so atiefo we eye onimonyamfo a oye assembly member ewo yankomasu abato mpasua so ye frɛ no Honorable Stephen Owusu na enra asenkese ne atore nkyemu a esiye ewo yankomasu kuroni mu kaya edie commercial bank onumu bullion van ena discanam police ni a ogade on de ya tutio fa windscreen nim ebo ni ko no ka ni kokose bush baby ena money safe a esi ka ni mu no akromfo na tam ato wirem o masan fa police etua eka ho e de ko ya aposifo akonfirme sasem ya ye kai na sadem din kan ka se video ye wo sasem ihu no adoma chede fatoso na fei muntie sane na commentary no enso eko enie ko YouTube ana Facebook na ko hwebi car no eye GT 543-19 car number no Oh my God. Very sad. Very, very sad. Very, very sad. Boko YouTube and Facebook is streaming live. Is streaming. Video is streaming. This is very, very sad. Very, very sad. Hey, I'm your car. What's the car? Okay. So, I don't know. Call your YouTube and your Facebook. Hossi say ye can say na koko hwebi. Odie sheshe Otek 102.9 FM. Either on YouTube or Facebook. Na koko hwe video noa ye kano. Na ohwe video noa car no eye white van. Ya ne registration number eye GT 543-19 54 edu hwe video no obu botio no efa windscreen nimu omu di tuo no omu bofa windscreen nim enti so hwe windscreen na abeda ma windscreen nim review ma windscreen no ma ne mra de tie for hwe de America no sa wo hwe windscreen no a etuo no afam
enti agoso no awoso windscreen no ena baabi etuo ni wura aye no atutokro enti enkofo no omunim tioto pa tactically omo pe police ni ti no tactically they targeted police ni ti so wuti de etuo ne ka ebewiewio aha very good mo amowo YouTube any Facebook no ohu se ne windscreen no aye no enti tokro no eda ho ena awoso windscreen no enya nwanwa se ne aye we omutuo no ebeye eke enya nwanwa o hwe se ne short de tie na enti ebo police ni no ena ka ne ko share bush enti wo hwe se ne ya poso no mo amowo Facebook ni YouTube no mo hwe se ne ya poso ade na eda ho no windscreen no ena da so no ave roll it adoma cha de the roller aha roll it enti o roku animu no uhu se ka no efri ekwan ni mu ekoko share ewiram enti wo mo bo task ban so mutuo there was a gunshot sa no driver unya control ena de ne ko share sa ewira nim ena omo kokko fa sika no efri ka nim ya onom ede eko okay Helena ata also wo amanone Netherlands o share show the live ewo Facebook de so o share do indicate na yehu okay and the police in that on pause very good omo di tuo ne kan no enti etuo ne kan no se o hwe no a o roli e boni yi ne koto e free front seat na no ote so no e koto ni ti ne koto back seat no enti ayese obi da na bia ode ne nsa ba akwa to kete so no wode ni ti ahye mfimfin no wode ne nsa ba akwa san to so enti ni ti no ehye ne nsa de ne nsa emfini ene moja ewo etire ne ho oye police ni a womo atade blue black yi de botaki no wataki in wo ye discipline kama eye de tighten wo mo ni bia ne metro no etese me metro no a bia eye normal size metro ena abone de nakoto car na chi ho back seat no enti back seat ho no ena oda afa roll it oh ya de me bo abaso na afa de ubedi nsamfo aha enti o rolling no aha ena police ni no eda ho amanfo ye police ni na awudam enu awudam no ena oda ho no so watch it and you comment Asemwa enra esiye ewo adanse nyankomasu police fo abe confirm akyerese omunipa nawu na formina commander enso enen central for crack aside mo kyerese onumunya distress call they rushed to the scene and omukokushia sadewi sikane de emuedu GBC for Ghana Commercial Bank sikaka ena enkofo nako enti ka we ena omode be fa body no dey see one no see police car ena yeah okay enti so far I'm for just 1 minute still searching maintain me biase na on say ndra na was saying say say nemam ye bambo ne ye niema ye no man mu no asem because sa kronfo no kra timi sesem wo mu niema wo mu ye mu a yes so say ye ahead of them nya wo na say they be ahead of us anina ma sa niema we ye de bia no esi a ye benya police no ma ko ho ne ya ko kasa na me de me ntia se ne say me nyanhu money save ni be pede safe no me nyanhu bi da money save say me no mo nante da eti me nim say ade no emuodu eye save a eye normal save ibi kese eye ketwa almost save no emuedu ode enkomo ya yedie ebia oye bank ni ana wutwi bullion van ni bi mu save no say your voice note how come ene nkofo betimi the omode nante ne de eye normal eye sizable eti no yo obi a akọ wiade na wo ma pagya eni ba mienu na besom ana ba ko na besoa how do they move along with that money
They will. They can. No, I want to me just here no. Okay. Because obi a wako wia de o. Or rase. And na dey safe. E say dey anu a. Ba ko fo ntime peda nko. E say be nipa mienu. E no mo de ade no e tumrika. E tumrika. E ji Krobea mesre. Se abamofo no. Enkofo no omonko ba bia. Omo areas. Omonko ba bia. Omako pepa yemu ho ba bia. Yes. Omonko ba bia. And na even say so ombe ma dwen kra say ombetma disperse finuem ho na they will keep the money. The best. Yes. No more dwane. Yes. Okay. Na later. Omaba. Eti ma principal nyama dwen say e bia ya hwe omo a ehu omo because so you adwen say o ma attention ni nyina so e ko ye stop car ni abo search ni ade ade a masa mo be feli because woman no adwen ko krom dey different o. Okay. E betimi aba say won betimi a hodo etuo no baabi no me pia ko foka o bo search bibia nkura no etuo nkura no Unim no nso se what ya say o it is a search no mo bo no nwire mu ho a woman ni nko efom pa ye na me dey su say enya dia wo mu dis kan be ko foka da me dey madwunu no enya dia seska we o mu dis save no ana say wo be buani at this kan gu ombotom because omo adwen ombe mamu adwo ena say ska ne kro omo mu save nani a ombe tutu fom baby no omo sie ska no so what I say eti etuo ni na no enya dia say wo adwen say oh ye ko bo burial ha ye bo burial ha ne abo say atia ahwe be feli okay because say omo adwen ko sa de nko aso a mesusu say say tuo no omo fa move sika no omo fa move eti omo momoden anwa nwire mo ye na feel so Krobea nipa nye okay because what you say monitor no eye omo mo chi Krobea na afiri o efiri e do mo mares e fen say bank ho no omo koye ayi ho omo intelligence enwura bank ho ye eye medase eye nana Elvis ewo yen live chat ne so ewo Facebook and wo say nana ede na ekoso sa no visbot one multimedia ya wo pankrono na ye hwemu patience waten o se akra ya Krobea Asante anlo Fanti New Town Bema Fashion Center na yenso ye wo Kulu Ernest and wo say oh my god nana this is no me we just so che krom na sabre me hwemo kwadwo wusu ansa and wo say nana ya Krobea Asante asemi ye mare oh ewiase we are fit do Kingsley o say nana ya Krobea Asante awie ma wa ha Ghana nana na driver no ono nso we prabi enti ono nso omodeneko Escobi Heluna eno sia ono nso Facebook ni so bi eno se akra ya Krobea Asante ya mama ha na we no very wickedness petrol ni belly eno se wa atasoma so ena ehweyen I think it will be better they stop using those vans and use any other ordinary cars she eno nso ehu papa what dey tena ho maami abna osa eno se asem no nana arwe ho ono nso a comment wo Facebook hobi apia beti ono wa kokere eno se wono nso ehweyen live kwasi Naftali boafo ayisi senior eno se nana asem no eni eden Antonio Wusu eno se what kind of a world cry is this nana mewra ho Antonio Wusu nidina sabe o se nana ya o kwada so oba wo use Antonio Wusu ono nso hweyen Humble Imak eno se God save Ghana na ade ni mu ehye Mensa Joshua ono nso kura hye wa share yen wo Facebook ho eno se nana ensem hawo na Awurade Nyankopon ne eboafo dada cash wa mankwa de no se Ghana police should change their ways if they tell us akromfo no a step ahead of them they should also try to move a step of them nyasa da bia wo mo ka kire se ebeha asam na reho dada cash amankwa de Fosia Janet and was Awurade nya omei na huye mobo na sene ekono ano hye okay 102.9 FM is possible omunya day me say instead of vine adena Ghana no yet we use say any yefa helicopter emfanye day is guy yemfan transport yes
Yes, because you need any means bia say na helicopter de omuntu mi ntenhwe ho. Oh, ye ni kumasi ya na Kofi Boakye be ye press conference say etuo bi ade kura akronfo say etuo ni betumi atia lupre ya behwefo ya experience bi but ono dey through the intelligence no and who say bulletin can do that but me feel say can the one mu ye na ye try so kakra hwe a I think say you bet my boy you. Okay Ebanage Eba Production and Consult producers of Epa Plus Eba Mixture. Adro we yese eye for your general well-being. Adro se winya bi na se onomo a nokre me se wo se e ma wo ye den. Emfa ho ne yade a hawo. Ti adro ni din ye frɛ no Epa Plus Herbal Mixture. E boosti we immune system. Enkwamo a Nyankopɔn siesie boye se enkuntia yade no e ma wo no ho ye den. Obi wo ho a ose me menses insisi so sradia benipadua ni mu abroso ne liver problem aba ho emogya ntumi ni afrusa ni ye woni ntirim enti ama ne sebe ne mensem ekofom oni padua ni mu nyina no eye wo ya wo je wo ho enye medofo pe Hepa Plus Herbal Mixture. Hepa Plus Herbal Mixture eye tengana se despe onom sa duro we bi ebebo apa etri di yade na hawo a ye wo pavi ene plasmos Herbal Mixture. Pavi ene plasmos Herbal Mixture. Wonu mu ato a wuntumi ne die ene matri die yade enti oni paduam nyina ya wo mre umogya awe entu na mo ano akoma ebo peri pim konom pavi ene plasmos Herbal Mixture de bi baby eto no bia wuram ya wo pen bodin to na woto a ebebo awo Hepa Plus ne de senka menya medofo a wutie me na wotwe bia afa katoka so na nomba ako 10 Ghana cedis se yade no a aba no ye ni normal tamsim enti wonom sa duro we ya e ma wo ho ye den ko ba bi eto no bia na ko bodin na to ye number e ye 0542 778 572 and 0542 807 907 offers akuma we ya Ebanage Herbal Production and Consult. Hepa Plus Herbal Mixture. Pavi ene plasmos Herbal Mixture. Enura ye de abey. Ye wonti ase no. Ye be chirechirem na ye de amaw. Dawood Scientific Herbal Hospital. Ono nso na de Dawood 360 capsules. Odi aba. Na eye topa ye 360 capsules no. Eye topa ye. Eye nhoma. Ena papa ye twitwa ahodo nso. Ena onam nim di kwan so aka ni nyina bom aye ne topa ye no. Problem abam. Entini Nyankopɔn bo ahoma se ntini seso entini nipa utumi kuntunu ho na wasan sore ahoma utumi chiam na mu asantene sa pepepe ne Nyankopɔn obo na de o enti se yede nhoma eye sisie mu aduro ni akasa ono mu ebeboa wa no kwasem pa no wate 360 capsules ada wood dia bay se wo ye bema sebe enam sisi yade bi nti no wa ye mmere oba wonso wa ye mmere wadwuma din a wo ye nti no obekwa aba no bibia nhyeda nkoyie di ama emrehwo no aba sisi yade na ba no monto na monom emanom ememanom Dawood 360 capsules wadwuma din a wo ye nti obekwa aba no abre usisi ya oya wachiri bremo uchepe wapo no wapo so ba bia tutu awonso na abai woni ye wa hututu wo problem monfa Dawood ointment emfantwi enti wuti Dawood ointment no na wo no nom Dawood 360 capsules no ba bia to no bia wura ubenya adure biato na wanom fra yen wo 0244 886437 0244 886437 onom onso no na oya onom ebejeso okay awiai mewura bi ewo manim ha na manim ha mewo awura yi sabe yese okusie obiawia enti se kusie piawia na ye ensamwaranko na ya Krobea Asante I really like you pa onu abedwafo I listen to you every day but I don't get the chance to comment on your program always because of meduma miyenti enti akura ya de me yone se me record to ho na mabo atie later nanso ene de na etie mo ye frɛ me Nana Kobi okay Nana Kobi Nyankopɔn Israel why Udidi Anastasia say awiai
onso ohwɛ yɛn live ɛwɔ Facebook ne so ana nyankopɔn enhyira wo eno akwaba bɛyɛ fidie ne mame na kasagu bibi kɔkɔɔ na wohunu no kasagu no mu na atiefoɔ ɛnte wɔn ka why yɛne die kasa kyerɛ mu meyare kakra ɔhomfa wo yare ne ha me paa me de chini a enye yi enti ama wo kasa ne nso kra nhyɛ da mayi sese wo hin na yɛ wo ya ankasa sese mi ti firi mi ti me yam ko si mi sisi ne me nan ne me ho ba bia me ho hyehye me me ɛde ade na ɛnam so a ɛma asase bu esi kyerɛkyerɛ me mu yo me pa cho de ɛnam so ma bae na me maame bɛka kyerɛ me sɛ me papa kokoo bi esusu na ekoye na kokoo no me enko na me fa dwato ankoto me soa nanim na me soa no so ne ba be ma ba akwa ka baabi ɛna o se o mu bu akonta na dwada enti me ne nko na me fa dwato ankoto enti me pe be ma ba akwa ba ako na me dwato ne si o mu so na me de koy enti me de koy na ye de tu o manu ekoye ntokwa bebre me soa no so no mu ye me nsa ba akure no ogina achi se koy bia so beje afuo ni bia mai ana yesi ati na mkacha me maame se ya be gwato afo ne yen sori aye ntokwanti yen sori ni kofi tie kofi no ani mre bia na me so ano obeje emekoni nkyene ne jeni wo so ano obeje emekoni nkyene jeni me de menim de ode kominim sa me so ante wo sa me di bi ma no na me de ma ante firi ho no me wo hyehyemi sa te se de de ma to gemu no ti wo hwa so anche eno achi na mada ti me sore sa me ba be pra be 5:30 ti 5:30 numu me sore ya me pra na mato ai gate numu sa ti me yi akonya na to aso me ensa me yi akonya na ba ko mienu me ensa de to so na me hu se pnamre obese wo so wo wo ye pnamre pa na abo na sore tuntum ni bi ti si walu mu hono de na wi kasa kyerɛ me sɛ me nso kane na ye ba ko me nso mienu na me so ni mienu bɛka ho ana ye me ensa na me se abo de me nya mekum ti ɛwa na me yi sekan ɛne me fa square no kura ɛne me twa abo no me twa na no wahuri no oba me so me twa na no wahuri no oba me so na wa me dia me ka ko fa bucket tikasie Asem beba Dabi mafi na me de gu so na me de mate so mu na me de ku abo no so na me hye no te firi ona me ho ntɔ me ho ahyehye me saa me ho ahyehye me te firi me so ano e di be 3 days wo bai be ka kyerɛ me sɛ ono na wo ha me enti me mfa ne bɔ ne nkyɛ no na me ku bi sa ne sɛ adan e di ade no ayewo wo se wono na e ha me na wo se di ade no wo de be sa me ara ma me ho atom wo se nkyene no amefa bi ngu nsuom amefa nware me ho beto me so me yeye no sira me ho antome edidim saa na abisini ti da bia so me tiam ame se me ba be da mo da roma na mo aboa me oso sesei owei ga cha waka baby ofirim wawu ukun wo ne wie ye no eche ya ansa no obeka sa asem na kire wo fie anche be fansa be 3 days as 4 days pepe no be pa me chew ukun wo ne wie wo ye ne den me hye no o hye wo no me hye no o de mefin na hye no me de mefin gu no so na me hye no o so ane ba efie ho be pa achew no na bibi aye no be achew na se sabi obi a wa hye afu na ehuhu saa no bra wanim obi a wa hye afu na ehuhu no ehuhu no ase obi a wakohye afu na onipadua no ohu no saa na me hu ne ye saa na ni nipadua na ye na mubusa ne se de na aye no woka de anka bibia wo so wonde won na ha me enti wo pa me chew na me ku so pa me chew sese wo so wonde de waka no ni ti saa nkyene no na me fa bi ngu nsu na me nware de enti no woka ase fa nkyene na emom gu nsuom dware na no de na na ba chew minim ade kurenti woka saa oka kire wo se enkyene ne makoni jeni na obeje ye no no ogina aso de ye wo bibia na anka saa oka asa nkyene no na me fa bi ngu nsu na me nware me de bi gu nsuom kwa dware nso anya hwe me ho antome me de achini saa so ra me ho hyehye me da me ntimi nna Asem beba Dabi ka kamani no ma bi ne nna me video no me tirim no manim so nyina te se de te sa abo na me kunu no pepe Asem beba Dabi ase wo wone na mo nipaduam me no me yam no me honam nyina
na me honam nyina na me yem Wako hospital. ba cho hospital de me te hoda ma o mu kra ka se me wo ayi ni bi pressure ni bi so me kwa doctor ne free me o se e kɔ fom kra ni kwa se me mpo me ji aduru ti me kɔ o mu free me enso o mu hunu hwe Oso ano obek den enti na fa no bone e nche. wa nchirem yo kan ya se me fa ne bone nche no na eye me sa O ka se wa ye o den. Ibusa no so wanka ade kra Semba Dabi. Oji di se oso ana eye wampa. ba cho me nim sunsun mu asem nti eno nti na me dia beda mo no nim Obeje nchire ni mako wo ho. ba cho Ena jeni. Oyo obi ota beje saa nyoma ni bi wo ho. ba cho Dabi o maji bi wo me hoda Dado ni de di kan. Obeje saa de di kan ni wie ye no obeje je bi to aso ana. ba cho Dabi wa maji bi anto aso Wa maji bio. wa maji bi De obeje ni Krobea. Osusu se ene die ne bebanti a ebema wo. Okono a me papa ko no a me ne me ma me ko ka ho asem no ni ntine bia abasa na sunsun mu asem de mpa cho me nim Mo koko no mo ko ka ho asem sesen die na mo ko ka fa ho. me ma me ese wo mani bi na won fa nhwe me sister pani am di na chi wo yare na won fa nhwe na me papa so ye ko ye ni nyina me yon kitinkiti ni nyina na ko ye ese papa ni free na di dwa to akoto mu nim ye ma ne ba ye Na papa ni free mu no koko na busuafo ama mu bi. Me ba cho Dabi wa ma bi ameso ana ka chem se ye ni koko bi awo ho ya baba abeji nti ye nko ne sore ko Enti mo ko ka koko ne ho asem ni wie ye no. firo na me ho nto me biem kora bi sisa me O ma me we. a cho ma me wo On the oil okay. Bibia ye okay man. me ma me de no wo yare sa Ono nso yare. Wachina ko baabi ami aka bibia kire wo. Eya de no mo ka kire wo. ko baabi sa wo mo nka no anse woni as bi amehwe e bi afase bra na ise mi de konso asra me ho nto me sanity Asemba Dabi. Okuku seku nipa hu ye hu. We must to fear women beings than to fear ghost. Anthony Opon ene kan say. Oba dia chia me wo asem bi busa ma. Akra. Mom pacho wo fi say. pacho say me 58. 58. Adunum watwe. Me pacho wo mokoka asem no mokosere koko no menka ne saa. Edi na dodo sen ena oba ya obeje enchene ne mako ho no. Me pacho anche. Ebe mre be say. Ni be bosumi kora. Ni be bosumi. Mo nyina mo ti Krobea ko. Pachan. Acho me kura ne ko ka koko no ho asem ko fom. Se me de keto me kwati ma koko no kasie pa me koko na anka se be bo me niwe. Ma moja enwuno me papa na me de court ho ase hospital. Bio ma me duro sa nti ofin so kura na ya na me de ko. Bio. Moko ka koko na asem no. A obeje nchine no. Edi na dodo sen e na wo pra wo hunu wo no. Ba to anche eni be bosumi mi nu kura anche. Ni be bosumi mi. Okum wo ni wiye no. Eno to so edi mere dodo sen e na wo se wa san ba wo nchen be ka se ono na eye o sa no. Me kuma wo ni wiye na anche eni be wiki kura. Be ka kire me. Sa me fa na bo ni nche. Obe ka kire ono hwan na ne wo ho. Ba so mi wura ne wo ho. Ukunu. Enti odi besi hwan so. Odi besi mi kunu so. Na je se bosume mfa nse bosume mi ensa mu ani. Na asem ni si yande ache kakra. Dabi menka se bosume mi ensa. Je se efiri e sha ase no. Moko sere koko no, obesere wo yi kopim so okum wo no. Na brebe na so wo ho hyehye no e sha ase. Me ho hyehye ne de sha ase no. Se no nyina esisi ya kire. Ana me ho hyehye ne sha ase. Enti o hyehye ne sha ase ansa na obeka se wono na eye o sa na asa kire na baaye. Se obaje no ma no na me ho extra hyehye me. Enti emu ana me kum aboa no. Na wono beka kire me se wono na e ha me. Enti me fa ne bone nchen. Ze wo kum wo ni wie ya no. Ena oba edi be ne na yachi. Ena obeka se na wo hyehye ne enti wono na eye me sa ame. Wono na eye me sa enti me fa ne bone nchen. Ze wo hwa moko kosere koko no.
Any bosom may cry now, which I see as she will. About your Dabi. Sabi then what Jim Macuno, and yeah, you know, and I wish I see as she will. Sabi no Jim Macuno, dear. Never be any horse. Or Jim Macuno, now which I see as she show. Now, what name ma, and I may catch a woman who must say, send me the back a radio station, and almost a minion, I miss one, and I'm sending to me yare, a bad day, almost a moment to me, damn mom pie. So I'm a home to me. Omukan is an announced with Janice. And I'm sending me some Tommy and Pack. I'm the Atranosa. Tis a baby on my amico, baby on my coffee. Just a mini capra cry, my own son Tommy. I'm the two. One cook room penny for one fan or two on when about your Dabi company for. Okay. They say Cuckoo or Amadia Mamma and our one farmer. That's why a judge radio cry. When you say when we and our handsome, so also one when you're baby. Oh, Yanama, when a man is some no new. Agra, we are your mammy. Okay, I'm before. Who are the people? I said, in Dahomay. Mammy, what's one of the woman? Now, when you say, what do you want any? I wonder when you pass. So I better what? Good. Only I better watch him. Now, Okasa, when I say, Mokoya Mokasam and Danen to Kamegua. None of Buffy. Some of a penny cuckoo, me Nico be out fear when I'm a pecuco. No be any Buffua to Cabe dead and over best of Mukunadimano. Some of the ministers want me the manua. Be any actually. Mrs. Send to Conaba. And to Quanfa, and the end, because we be on no one who and him, Okasam one who and him were few. And to come up and go be a fiaco and now Musolia, Bassam. Medium Sammy Swan into a budgeting I may be medium Sammy Swan. Timanfa Anya Samsa. The Ebra catch your cruise on Nona a Yosano. No, say Onona a Yosa, say one Ama who show. One Ama Yari. One Amo Yari. Pamicho was one name. Okay, all right. Medase at here for 102.9 FM. Asem Beba Dabi Anchene Mako and a Jenny and were best free. My main chai. Okay. Sanyoma wins ye the Chimoko, some Mako and Chene wo and a Jenny womb. Ning answer. And Sana Sassem we beba mamma baba stress Anyoma we ye free mammy we honor. Na Mamia what ye enemy ne mammy. Abe catch them say, Omunko cancer neswa. Ne papa we cocoa would jayano. O mamma no. If ya see a japade. O baby, now what did ya hear on mobaba one home fano? And a danen toqua. And we ya benefie, ne mammy conifie. And na, neswa ne baye. Ebe strange me. Maku, Jenny. And what the command noa. Or the man nechi wadano pa anadwa sori ahomache obeye fie adwuma wo ya na bibi kan se onsan koso enkanea mienu meka ho e man kanea ne nya miensa en wo koso ye akura ase kanea ni bia meboa okay enti wo koso ba ye no en wo hu aboa premre wa hompon na premre na ye den ni mu ba me so ajo na ye light we ye bia na me so we bia oh say light wo enti mo koso bi eduka na ye me ensa na ohu wo no enti waku wo na wie akofa mefe atwagya tum ahye wo no be ye 4 days yachi na ne so na obeje nchine mako ani jene free ne ho no oba no oba momo atese obi a wakohye afuo ama eja na huhu ho no kunso ni mu no me pamicho oso ye dai okom oye komfo ti mi kunso mu no me pamicho na obe koto bunkutudwe e wa menu no oye komfo nso ampa no oye komfo no Asem Beba Dabi ana maame no nasebni right Naskaba Clinic awi abremu yedamo ase Nask Eba Clinic. Eye ultra modern Eba Clinic. Ya, etiefo onomu amantem de nanso osene edikanfo.
naskefo badwuma wono badwuma wono badwuma wo madwuma nso hote omo nimde no ewo ho wono mo ahyeda yi nipa frigana ha kwa amanone akosua enompe ene nkase mu awdwumadie endi so you obi a wanya problem pa wo nkase ene unompe mu a wode chinia ne nkwa bra naskeba clinic se stroke yade e de wato form amasebe achinchimu awo ho aye woden wachinia pebia pa nso wunya oba naskeba clinic a ya beboa wate ye wonro ye wonfidie ya hwehwemu ne ade adura kan ahene makokoben ye ni wholesale ene di animhwe yade bia da bia ye bodin na wusu wa wokoda wo yade bra no ono mon show fra 0244 120 269 na wone naskefo enkasa awie mekamfo time heba mixture aduro no na me de amawo adura Food and Drugs Authority for aye hwehwemu ade atom sese atridi yade ene edi wunya ja chinchire no ja nantia no na atridi yade na duro anytime heba mixture aduro no oye atridi yade aba ama wanumu ato wakoma ebo peri oje ho enye atridi yade aba ama sesei no wonam wanu ani so chinu utu ahwe ntumi ni di beda na wuntu hwe kope time heba mixture mana moto baby eto onu obi akoruam say ye pharmacy heba shop over the counter chemical shop wo nyina ton bi time heba mixture na kotobi nom o pedodo atua KNG heba center ewo murom Abidjan house wo atonso na ko junction KNG waso heba ko ho freyen wo 0244 417 669 ya wonti ase no ya no bekasa ho ya wo agbeve heba hospital enso ewa ha na onomo wo adakoja ache faka ye kwadwo kasemesi wo kwamu station hono opposite pepepe ene ye agbeve heba hospital enkrofo ni wonuro wo mu wonuro wono nana mu nuro a wodi ja wono mu free tetentrede en wono mu akura mu a beduru sampempenso ya ye kasai agbeve heba hospital se wono mu sande abefo nsa no abrofuduro bia samba machines mfidie aba beka ho wati ase wo mu yusu abibiduro eno na ye abibremu de eno om de mfidie aka ho mfidie ni ye hwehwemu mie hunu ba bia wo yade ne hyene de aduro no aka ho agbeve eba hospital enti emfa ho ne yade abeda so acha wachini a wunya no aduro oba ye beboa 0246 59 5256 eye number ukodwomu a ukoto adura baby atu aduro bia no kasa mepemona soap ani mona cream agbevefo ne de aba udi soap ni dade di cream ne sra e ma honam ani toso kama atridi yade hawa no magbeve fever umoja atarere no magbeve tonic agbeve balm o de sra unipadua mu yawo no ni nyina abekọ amwade wo ho ya wo coffee organic tiger nut powder atadwi sam no adofo aduro ne ye na se aduro yi ena se wunya bi ena unonom anawudi a eboa muntie coffee organic tiger nut powder eye aduane esan ya aduro eye atadwi sam na wo de wo beto a eye 100% organic ya wudi a ebeboa wo muntie wuyi obi a sikire yade ewo so wuyi obi a pressure ewo so wuni atenka o cholesterol ene o fat aye bebre the coffee organic tiger nut powder atadwisam unya bidia ebeboa wo pa unya bidia ebeboa wo eye bra otaka femfia ha na bepe sa aduane a mekan bepe bidi ana akobreman coffee house ose kwadwo street UGC kwane so ehonso okwa ubenya bi fra 0247 995 160 da wonde coffee ye de bema akire nsunsuaso nipa wuachi agapade honsem enuoma etumi de ba oba de achiame agra me da se be che atiefo nyina
akra asem ya ye kan ya asem a are ho pa se o papa afiri mu na ebre bi achi moko mo sewa ho se moko pe mo papa ajapade ni bi na achire ensunsanso a ede abrewo nka wontena ne ba bi mpo na nka omonwene wo mo ho na akra adisuade ahodo ewo saa ensemi mu na ewiase a yewe yen kai se wiase ajapade nyina ye beja ho akọ titiri ajapade a awujade ho titiriw ya Asante memu ha ana se akanfo menka ne saa se bibi se si o papa firi mu se kimu a ya na emema no en ha adwen papa eti se ema no ye na ye nua bema fi se ya na emema no ka ya na ne ka no wo mo no dwen se da chi bi se misumi ni ho a me ma ede ene ede be ye wo mo ede bi be ye me ma ende ekoba ne sa emema ne ka wo mo ka ne nyansa pa fi se onim se wo chena se wan ka ne ye chena woni wa wo no so ne ma no ye de sa bedi no ne ma ne momu de wo nim se wo no mo na eji esi wo ama wo mo ma ene wo mo nananom the sign into wo mo de ya na aguro ni mu kra ya ji abafie wo mo ji abafie na ya na wo mo so wura fi se wo mo so wokunu na wo mo kunu no so eye ajapade ana se wa ye bie o mo ji wo mo kunu o mo so na duru wo mo kunu mo de so a wo mo kro no a ene wo mo ani sa abire o wo ji onua be ma de no asa agi okunu de aka ho hwe papa ya semi papa yi na ya adwuma yi wone ne mai na aye ne mpo se papa ni ho na se ne ebredru se wo musu nua wo papa no aba o wo yare enti wo hia moa se mo boa no we nti ene o maba enti we nka chinye be na wo mu o ya na amamre no wo musi ni tirase enka ne tete ho no a ne edi wo faade no ne edi wo faade se hwe so na fa hwe me ma o na nye se Dabi so na fa hwe me ma so na fa hwe me ma se be ya ma chinsei enti enka ne obi be wu kura no a otimi hwe ne wo fa ase mu ani abusua no obi a wogidi se obetimi ahwe na chi yie no wo se wo ena mini ho a hwe ma chi enso na mpanifo ho edi ebe ntira wo de ma wo se hwe so na fa hwe ne ma fa hwe na abusua se be ya abusua ne nya basa anti na eno nkire se ginefa enu ti na enka ne obetimi tena se pani betimi tena se a wo se me wo fa ase we de me hwe no a wonim nyansa na adwi wo fie endi se beye na me firi mu obedi ma ade na won fa sika no kwale obafo na oba no emese na adwi ni ntino ne sai ni ntino me de me wo fa ase we mi ama che me baba ako e de ama me wo fa ase se wale no me wu edi ma ade se beye sika no anase ma adwuma amaye no enkwa abonten efia wade no no santi na ne ye nya se beje ajapade na wo fa kwahwe wo yire no ma ema me ma no asesa ma wo mo enka ne tete ho no a ne yedi saa wo fa ade no na ye do ye nua no mema emma pa utimeti wonua me ebe ama na wafiri mu ne manketwa na ewomu no wode wo mo kotena wo hwe wo mo sane wo hwe wo ankasa wo ba wonua mu nkuma no wo mo fa wo ma no se wo mo hwe wo mo sane a ye hwe ye ne ankasa ye ma na ntise na ono be pire ajapade ni mom na ono de akohye ne ma ene ne yire na sabe di obebre ye no ne ma ene ne yire no eni ho no omo de omo bre entisa enti mo munsia san omo nsia mamre no etura sesa ye ja mamre ye ja afuo ye ja sika ye ja bibia ho ema ye wafa ase se won hwe so na won fa hwe ye ma enti wo a wobedi ade na wato ne obedi na ade ema atwene na mom wo kutia ne ma ene ne yire no eye no me ma o eye no me wobedi ade no nko ade na obedi ye no di de fa hwe ne ma no ene abusua ni nyina se be ya enseye akura enti se wanya ni se na akoya on se oprepre ezi owai wo free mo wono a wo se wo me ye mo mu bia wo prepre ye no wo free m na na wiase se wo se ya ade emre paawo na se wo ye ni ye den meba o se ya ade emre pa na mom o sane aye ni ye no de eden pa sasem wei ekwa honhom mu a etesa odifo akofin kwantabisa esi oyiri pebre akra ma ha o ye buru na Krobea na umpom te sai
Obo ade adom bibia ye boko katachi. Obo ade asem a wo kan one ne ya adwen. Se wo say ade emre pa o na emomade na wase no o san eye ni yie no eden pa huhum ne ya sa adwen no. Ya si eku katachi na fa kwanya kesi so achia iteketifo ene asamba bada bi atifu na katachi so wo say ade a ade say esini miliyo yɛhwɛ sɛ mpanyin hwɛhwehwɛ dan anaasɛ akwasi buroni se graase obi de bobo ma akɔɛ na abɔ ne mmom woyɛ no foforɔ a ɛɛdene ade sɛyɛ ɛɛdɛ sene adeɛ anaa woyɛ ne yie kaka. Okay, asɛm bi abɛduru yɛ nim na papa ma menyi no na pɔne na pɔ so na memfa nwusa wɔ asɛm wokɔ sunsum mu a mo na mudi sunsum nsɛm boayɛ no yo obi tumi gye obi nsɛm wadeɛ egyina saa adeɛ no a wagye afiri nipa ne nsɛm soɔ ɛde sɛ no ɛmɛyɛ yɛ ana awudifo meda ase ku katakyɛ no kureturo do obi tumi gye obi nsɛm wadeɛ etumi di nya obi tumi gye obi nsɛm wadeɛ ɛde kɔtɔ amaneɛ de bɛyɛ nkam nipa no kom ɛkɔ so na esi debi adeɛ kyebia no ɛkɔ so esi debi akakɛkyɛ ɛdeɛ nti na ma ne ba saa sɛ obi abɛgye obi nsɛm wadeɛ ebi deɛ yɛ sika na ɔde asɛ no obi deɛ yɛ n'ataadeɛ ne mpaboa maame yi a wɔte anim ha yi kura adeɛ yɛ deɛ yɛ die ɔbɛgye mmako ɛnkyene ɛna gyene efiri ne nsɛm efiri saa brɛ no ɛna ɔhaw kɛseɛ aba ne so deɛ nti na yɛ a odiifoɔ etumi ma ne ba saa meda ase yɛ adokatakyie nipa a wɔnyɛ a sunsun a yɛ sunsun fi sunsun bɔne tinidie panidie ntabrɛkyerɛ ahomɔne adaamo ne honhom ɛne bɛyie tini mu no onim deɛ da nipa anim nti otumi sɔre kyerɛ nipa no abrabɔ no ne daakye minim obi a ɔyɛ yarefo a wɔsrɛsrɛ adeɛ wɔte hyehyɛ dadeɛ yi a wɔn bɔ dua na wɔn de bomire si ahyɛ aseɛ a wɔyɛ adesrɛsrɛfo wɔasrɛ obi sika ne nipa no ama ne sika katakyie na wɔase ne to sɛbi mpanyin mu anim a wɔde sika no akɔhyɛ ne turum sɛbi enya ne sika ɛyɛ yɛ turum korabea ɔbɔ nipa no abra ne sun obi tumi gye obi adeɛ ɛde pɛ adiɛ no onim deɛ da nipa n'anim onim nipa no daakye ɛdeɛ na honhom bi wɔ ne fie susu bi wɔ n'abusuam ɔmo pɛnapɛnapɛna ɔmo nya no ne saa ne nti yɛtumi bɔ obi paa ɛwɔ sunsum ma ne pie honam ani na wapɛ adi ɛde ayɛ nipa no sɛdeɛ twerɛsɛm sɛ owifo ɔma gye so ɔbɛwia na wakum na wasɛe ɛti ɛkɔ so da bia deɛ bɛkyɛ foforɔ biara sunsum ne honam fam no nipa pɛ adi ɛde yɛ nipa ma ne yɛyie papa boa yɛn ɛnneɔma bɛn na nipa tumi gye firi nipa nsɛm ɛna ɛdeɛ bɛn ɛna otumi de pɛ ɛde yɛ obi ɛnneɔma a ɛnyɛ a otumi gyeɛ ɛde ɛyɛ no kyerɛkyerɛ yɛ bi meda ase nyaado katahyie obi tumi gye obi ho adeɛ te sɛ obi nsɛm sika ɛtumi pɛ de de yɛ no minim obi a ɔte kumase kono no ɔkɔ ayie no wɔkɔgye duku ɛfrɛ no dɛbɔ na damfo dɛbɔ de bɔ nti kɔ ayie ɔwɔ ayie no ne ti hyɛ aseɛ pae no duku no bɔ na akɔduru so wɔ baa fie wɔbɛduru fie bae duku no de guu hɔ adeɛ kyeɛ na ɔde kɔmaa nipa no ɛfiri hɔ bɛpem nnɛ ɔnti ne dada mu bio ne mma agye wɔ mu maame akɔ kwalebu akɔ bie ne ti so dɔkta ahokoro ne tiri maame ne titimi gyi no ara na ɔno ara titi ne tiri ma ne tiri ne tutu te sɛ deɛ wodi nku anaasɛ ade bi a na ɔhyɛ akɔ ne ɔdwi ne tiri ma ne tiri ne tutu hwɛ deɛ wiase nipa ti bia nipa wo wɔnamfo no duku ɛfɛ ne dɛbɔ na ɔkɔgye de kɔ ayie kɛkɛ ɛnso sunsum berɛ ɔbɛsɛ yɛ m'ani yɛ hwɛ sunsum hyɛ na yɛ nankɛ a ɛyɛ maame no bɛyi boa ɛna adane duku honam fam ɛna ɔde ama no wɔse me ne wokɔ ayie na no duku na yɛ me sɛ ɛnso honam fam no ɔkɔsena adeɛ o hwɛ adeɛ a akɔ adidi ayɛ no katahyia minim obi a
Now for catching any sebi more fine seven money. Ọkọ̀jí obi tọ́mà kékeré ohun nàdáǹfò tọ́mà ẹ̀rọ ọ̀sọ̀ obi lè yẹ máa mi nìkọ̀tọ́ ni ha ọ̀pọ̀ tirẹ̀ ni họ ẹ̀rọ ọ̀sọ̀ jí sika kọ́tọ́ tọ́mà ní di bẹ̀rẹ̀ mi ọ̀pọ̀ jí sika ní tọ́ tọ́mà di máa nọ nọ ẹ̀yí àfi ẹ̀nà náà wá di egu di bẹ́ tẹ́ mọ̀ nnẹ́ sunsun nípa pẹ́rẹ́ bi di yé nípa mímọ́ bí a ọ̀gbẹ́ kọ̀sẹ̀rẹ̀ ni wọ́n adìyẹ kẹ̀kẹ́ ẹ̀yẹ ẹ̀nkú nà di sáyẹ ní hi àgbọ̀n èfìsíà nsọ́ nku kẹkẹ ọjị dị sịrị anyị sent wetara enka agbanwe nwere mfie nsọ kosi sị ewurade ahụ ọdịrị ẹni mi sunsun sani ya yẹ kyerẹ mi sunsun nneɛma a wɔde bɛkoro saa nneɛma no nyinaa obi tumi gye obi ataadeɛ obi ntoma obi drɔse obi anipadeɛ de yɛ ho no obi tumi de gye ɛpɛ yi de yɛ obi ma no yɛ yie kasakyie. Okay. Asɛm a aba yɛ anim yi ɔpanyini ma yɛmfa nto anim na boa yɛn. Asɛm no nyinaa ne sɛ maame ne papa awu ne nua panyini yare ɛna ne maame baa ne hɔ bɛka kyerɛ ne sɛ ɛno wo nua yadeɛ yi yanante yɛho sika asa enti wo papa wu yɛ no yɛne ne yɛ kookoo na abusuafo agye ɔma ama yɛn enti di animu ma yɛnkɔ na yɛnkɔ hu abusuafoɔ no osoa wɔn na di animu na ontwa kookoo ni bi ma yɛn na yɛmfa ɛnhwɛ unua panyin no ampani ampa maame adi animu ɔma kɔ ne soa ne hɔ soa ne wɔn mu akontɔkwakyɛneɛ sɛ nyadeɛ so ɔbɛma wɔn kookoo ni bi nnɛ ama wɔn bi kyina apam wɔnom ɛna wɔn afiri fie aba wɔnom fie ɛna kakrakyi enipa a wɔne wɔnom akono soa na ba maame a waba yɛ anim yi hɔ akɔsrɛ no ɛnkyene mako ɛna gyene maame ne deɛ onim sɛ yɛ ne soa ɛna ɔde saa nneɛma yi a ne soa ne bɛsrɛ yɛ no ɔde maa no ɔde maa ne wie kɔɔyɛ a da no anadwo adeɛ akye na kakra wɔsɔre ahomakye aba abɛyɛ fiadeɛ ɛna biribi yɛ ne sɛ nkane ɛwɔ fie no wɔnkɔsɔ mmienu akanka ho wɔkɔsɔ mmienu no a wakɔhu prɛmire kakraka bi yɛ a wahompɔn nkɔɔ bɛto aba maame so ɛna ɔfa ase kan ɛna wɔde twitwa prɛmire no enti wɔtwitwa prɛmire no wie na ɔde mɛfee ɛna ɔhyee aboa no 4 days pɛpɛɛpɛ ɛnɛ na yɛkyi ɛna ne soa no a ɔkɔpam wɔnom firi ne fie na wɔbɛgye gye ne nkyene ɛne mako firi ne hɔ no waba te sɛ obi a wakɔhyia fuo na egya ahye na ma ne ho no ahuhu no ɔbaayɛ a ɔse maame kunu ɛmwa no nadɛn ɔse ma yɛ ɔbɔne ɛfiri sɛ maame na ahotɔ ɛde ahotɔ wɔnya bi ne nipaduam emu hyehye no wɔda hɔ a na yɛ sɛ wɔwɔ na wɔkuu no ɛne nam ne nipadua ho mankyere ɛfa ne ho maame no ne soa na badwaatoa sɛ ne kunu mua no soa panyini bɛɛ ɔsɛ soa na de mfie bɛɛ sɛ wɔkɔ mfie wɔ ha o wɔbu nkotodwe ɛwɔ no maame yi a wɔnya 58 years yɛnim ɛɛpa ne kyɛw ɛɛka kyerɛ ne sɛ saa deɛ aba ne so a asɛ wɔwɔ ne nam ne bɔdi mu asɛ ne nipadua mu hyehye no ɔntumi ntena ɔkɔ ayaresa bi a dɔkta ehunu yadeɛ no ɛbɛkɔ a ɛnkyene na ɔbɛsrɛ firi ne hɔ no ɔnkɔfa saa nkyene ne bi ngu nsuom na wɔmfa nware maame no ayɛ saa ebesi nnɛ yɛyɛ ne dɛn medate nyado metie ne yi a na kyerɛ sɛ deɛ ɔte wɔ anim no ɔno ne kum wɔwɔ no ae ɔno ne yɛbɛgye nkyene mako ne gye ne nso firi ne hɔ no ɔno na seesei wɔda hɔ a ɔno akorɔ no aso na ti biribi wɔ ne widiem te sɛ deɛ biribi ne nam ne widiem no wɔwɔ ne nam ne bɔdi mu wɔwɔ ɛne nam ne bɔdi mu ewiase biribi esi kwa ewiase na ɔkwa meda ase kakakyie mekyerɛ nsɛm no mu bia maako mako no ɛyɛ asɛm a anaa mako no gyina hɔ ma adeɛ a ɛyɛ ya gyene no a ne sewa ne bɛgyeeɛ no ɛgyina hɔ nom ma sɛ ɔbɛte nneɛma bɔne anaa ɔbɛte nka bɔne ɛwɔ ne nipadua no a ne wedie mu ɛnkyerɛ no gyina hɔ sɛ ɔbaa no nsɛm a ɛɛdɛ ne ne nema pa no wɔahwim afiri n'abrabɔ mu ne na ɔkasa wie bisa yɛ sɛ afiri hɔ abrabɔ no yɛ asetena nneɛma a nnipa nya ɛɛdɛ nnipa no gyina abrabɔ no kɔsɛe deɛ wɔ mu nyinaa yɛ tiawa mɛgyina wɔ tie akekasafidie nso ahyɛ tiefoɔ bɔ ahyɛ twadia mpɔbɔ sɛ nyankopɔn te asefoɔ yɛ adom a ɛda memene da anwummerɛ
anase emo anopa no nsia da yekosiada na me wa Asante mamu media urade tumi so abo Israel Nyankopɔn paye ama Nyankopɔn sama kwankyere ama maame na fa no hodi yesu ti enko di se ejeju adane ni brada be duru no na maame na nyane fa hodi onka na ko manto ne yam ni pali sunsun bi e kire no ye fa fi ya pa no ho ntoma no ye bejire urade Nyankopɔn tumi na o de so asane maame no na wo tie ye ni munyam so e de ye twedi afọ de akata chi ame yada ase odifo odifo Kofi Nkwantabisa ono wo Kenya ase bosore ena yafre no a maami asemi ye ne no edi ehon komo no Spark Healthcare awiai Dr. Bosom Twijasi yada wase eburu na Spark Healthcare for no adofo wono mo aka orthodox ene herbal medicine ena abum edidi onum dwuma Spark Healthcare ono mo abin se yade wo so wo de ne yadwun so twam yade wo de no amaye de rubber kura akoto ba mam pressure diabetes stroke ana for the mu how ena etete wo Spark Healthcare yawo odium angoma so ensuomu kwa ena Spark Healthcare yebutu odi adwuma odi afa yade a odi achinchina wanya anu yie no fabra freyen ene yemo nkomo 0241 641 415 ena 0503 440 286 offers ahoma we ya Spark Healthcare for yabejeso Ante Herbal Center yani ya Spanish garlic mixture ene ne capsules ya diabano aduro wei ene yi fi efri nipaduam enti sabre ya ye kasa we fi wo nipaduam wo sa nipa na atena se che kakra na wabre na anase atatai obi ho a wo se esradia bamini padua ni mu abroso cholesterol na doso nti maye kese boni bi medwen ho amenti ase wo ta adwonso ya sikire yade na hawo arthritis edi unya hypertension wo humi asa wo home no tenka se bon odofo copper Spanish garlic mixture ene ne capsules na nonom ebeboa wo obi ho a ye kan asem wa kire na ani na ne wurafi owo school osua adwuma sua no ye kire na enko adan a ye kire na ne wurafi oni retentive memory ye de aduro bia ba ye friend Spanish jingo capsules aduro ne ye se wono mo eboa eme mo je atumi di afurusa ne woni paduanum kama wa wakoma tabo peri pim ase wo mema asem kura nso kofom enom ne ade no ba bi eton no bi akọ na kopese no bi to na beboa wo wonti bi ase a 0266 11 4111 eye your number ofra ye beje so na ye ne wo akasa Dr. Fokrio Herbal Clinic papa ni nso nie papa wei ene gina Nyankopon ni den so wodi abibiduro etu yade ase ewo ne clinic ho no na muntie Kumase ha wo pechi number 1 obo ase kwan so ena Dr. Fokrio wo montre papa ne number sisi a montre na monfre no eye 0242 155 935 Dr. Fokrio ne number no na obi wo ho a wakoti nem yade sese ne ho kire no ya ne nsuo bi gu no enuoma bi yi free ne baamu eba te sa akatoa beema kura ne na dawie no beema ne hwe ne beema ne ho a ne tetetare ho mfitemfita mpacha wakote wo de ye gonorrhea o jonso a beema utumi use o beema ne mu hyehyew eja kwa pa wo wuye na ye nwo wunua kwa wusu ni din na wo bo so omra mejewo ko Dr. Fokrio papa ne beboa wanya dwunso twamu hawo hepatitis awo ho na aye odin high na low blood pressure stroke do what to form what de hawo no what on semu ntentan momfa mo de hye ne mra ne anya ne ho adwuma 0242 155 935 Dr. Fokrio number no obo fa okasa ni si you akra me da si fasi ba bia me duru ye eye se ade se ye emre e chen se wo ye anu odifo be confirm to awo so no wa be ya dintre na me kan sa ne se on se maami e ne ka se ne se wa na timi de yade na ye no
anasa wo haw ni amane na ebe sei maami ni de watimi de abrɛ no na emu eba sɛ ɔba sɛ wɔbɛsa ne yade ndi ɔnso wantumi de ɔka kyerɛ nsa wɔmfanya no wɔde yɛ nso so anko bɛpem saa abre no ɛda so ha no adeɛ biara sɛ yɛ no ɛmrɛ na ne mom ne yɛ no ɛden sɛ obi tɔ yade ama wɔ sɛ obi ɛde bibi bɔne ɛyɛ wɔ sɛ bibia mpo sɛ wɔde aba ɛbɔ obi aku no ana wɔpira no wɔde sika yɛtwa obi ama atwa no ɛmrɛ na mom sɛ kantua no deɛ ɛnyɛ mrɛ ɛwɔ wiase ayɛ nam yi obi betimi egu obi awade esisi a na emom se wo ka wo ma awade na san abomu ne de eden pa asofo ne bebre akonfo bebre adwinsifo bebre fa saa kwan we su se wo mbeya bibia me yaji wo madi amom ko ye biribi e de wo haw ne bawie na wo de haw ne bawie a afa ye nkonso so de a afa de ne wontimi bio na akawo ebi e na asie na akra maami wo mo ye mfomso kitwa bi ebra ne sewa ne ba ya ono abeto na num tuo se eya ne ni senkeka wo ne okunu no nko antem na o senka o mo kokosa ma wo mo maame ne ma beka se o jama ne nka eya o maame no enye hwe ehwa no ne mfomso no bibi se esi a wo se o pa dance o so oni ono wo so de me ko radio so eno se ko radio so de enipa dodo no a ene betie na mo me dia ko na nanom anim na ya dance ada ho na o ma hye ne se waje atum se wo na wo de yade ne ma no de a ekwan bia wo be fa so no fa so na yi yade ne firi ho na nka asem si ya nati o hanom pa na nka ne hia na wo se nka na wo mu gina so na nka wo mo ko kan sei nka sabre no nka mpanifo be hye no ama wo de ani eden o aye ama bia nka no to no se si ya wo firi mu awie ho no de agogo we nyina kire yen so ye se ye ne a ya busuafo bi afiri mu na ya je ajapade na ta ye ni ase ama wo mo ma sofa no mo hu na mane no ensunsu anso wo ho a ebeba ye so efiri se ne etie bia no se de nantwie dua anka wono ne to no wonso wonsa no enkam papa bi a oye sa ato wonu apani aduma ni wuye ene odi ade ni efre na abedi mabam koko basa no woti koko no watutu ne ntuma fita abedi mabam na okuta ni hankachi fita de duku abedi mabam ento pai no abedi mabam no wo him ni saa abedi mabam yese wakun onua no ama koko no aba abedi na bam wono so ani mfie mienu ene wono so tim abedi mabam no wone ne kwakọ okotoa so e wasamado ntima ye mfa ani bresa na ye nwen na wenka wo unua ba maba ene yare o enti sanka unua ba ma ne kura anya hwe kura no asebe obebo akohibra na woni hwe wasase so no die ne sikwanse wa wo sewa ne sewa ne wono dika ato obotom abosom eyi sika se momfa nkɔhwɛ me nua ba ma no eba no yade ya na ayede woto badin no opa ye nkɔhwɛ se badin no a wode ma maame ye ne ka se nua no efiri sa maame we fie obekom kra na ya maame no a oyɛ sa no o maame ekire se sunsun no da so ye den e wo fie ho nti so yi obotom sika wa bra nya onua ba ma ne sika mpo ana na adwuma ho di etire asa kotu hunhun mu yade e abrewo akra sisi atam ne nso abedi mabam medase abedi mabam fa ebe no miensa na me so me sore ko asem bi aba ye asem a wo kan ni nua ye seso aba boy bi Dabi na enra boy ne frɛ me no refree mpade so ye na ko ho fom asem bɛn akra maka kyerɛ nso wɔn frɛ me na anwumre na de metwe na no asem no okay ɔfrɛ me a nana Krobea ɛnam si ye makɔyɛ adeɛ bi ɛwɔ me papa na so ɛwɔ asiɛyɛ na me pɛsɛ me kyerɛkyerɛ mu kyerɛw ɛnam si okay ne papa wu bɛyɛ ɔse bɛyɛ 7 to 8 years mu ni Asem Dabi ne papa ne wo ntɛm enti boy no asɛ onyini okay ɛne ne papa no ɛbɛ bɔɔso owie secondary school kama ɛna onya teaching adwuma yi bi ɛyɛ nkakrakra kosi sɛ ne resource baayɛ okay na ɔse ne papa kɔfa empena ɛwɔ ne maame akyi ɔsɔre a ɔne ne maame tumi kabom ɛtɔ Dabi kuro ko hodu ne papa empena no ɔbɔ ne papa minim sɛ ne maame aka kyerɛ nsɛ papa no akɔfa mpena boy ne kɔbɔ ne papa minim ɔkɔtwe kora that's the right word ɛde ama ne maame enti ɔbɔ ne papa minim no asɛ gogoro si ɛma papa ne na mu fuman okay ɛna papa no asɛ ɛka ne to dɛm kakra enti dako
ɛna papa ne frɛ ne ba no ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ wo so ba wo usa na unyini o maame sɛ mekɔfa mpena menimdie nti a ɛma mekɔfa mpena na dabi sɛ wunyini a saa deɛ wɔ yi a wode ayɛ me ama me na yi mu afuma yi wobɛtem ase sɛsi a boy na bɛwie ne education kama sika ba a wanya n'adwuma a wɔyɛ boy na ware na pressure ne yere de no ɔkɔfa mpena pɛwawu wakɔfa mpena anya no ɛna wakɔ akɔtɔ snap akɔ ne papa na so ɔkɔfa kyɛw wode papa sam I won't send you ayɛ case Ejebo, ejenya babeju. Oh, mawurade ni dede bebrebe. Spanish garlic mixture na me di ho adanse akyerɛ wo no. Ɛna sesei de ne capsules nso aba. Ɛno ni dede bebrebe yo. Ono kwa. Spanish garlic mixture ne capsules na aba no. Sesei de ya ye ne stronko na supporting immune system. Ɛsan ye ma obi a odwonso antentem. De na ni so tabri no. De ne nase tatai. De na koma bɔ ne periperi. Ɛna ɛsan na ne srade a wɔ ni padua no mu. Sanso ɛna boa ma mogye di afrisane ɛwɔ ni padua no mu. Ɛna afei obi a pampan ɛwɔ nanum. Spanish garlic mixture ne ne capsules here abai. Se upe bi ato a ɛwɔ Kumasi no ubenya bi ɛwɔ PFA pharmacy. Corinak Heba, Danny Heba, Fred Mens Heba, Misty Heba, ɛna afei KNG Heba. Ɛne drugstore pharmacy shop bia mu so no onsa ɛbɛka bi. Shannon so oba wa fefro de o ma akwada no fo ɛna afei akra woni mfie dumienu entimi enum aduro yi bi. Frɛ 0266114111. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye atumu sɛ ɛyɛ. Anokware moma yɛnka na Spanish garlic mixture ne capsules here by the ɛyɛ du papo. Kana kabiem. Life smart food. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensre nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afei de aye abusuan nkyemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food di abanu ya Bolivia Enterprise na akofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehumba. Never be trim a bit in sumame. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment. With the true via. Uhuna bebia na ya ya ebedro from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yekin. Enquia fu awakwa fuma banu wabre. Afra fu awakwa epo abanu wabre. Edwedifo awakwa dwoma banu wabre. Adroba fu awayi gears ya driver na wabre. Efita fu mesin fu obi asasabro hano. Meka jahwan. Wudware wie na wo the wood ointment twia. Ubehu da obeda. Mira, maybe come sisi ni mekuto nyina. Usisi mpo de enyo na abeka. Midibi ko twi ho nyina na do wontam. The wood ointment. Our pharmacies herba and chemical shops. Titru King's Walk Herba Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Nebeko. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huaden. Refuse to grow any offense wabeka. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediamus somewhere who by no, and Nasa wonum Imbusaba Mesa, a peja immune system nabribia. Ya Yariantimu. Sasa dear, a month for the one, Nedi Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarwa would run Nipa and Nina etimi banaso, and in Yarwa Cassian Kaya within
din ene ho ka na oyemu ahyew nyina no ebo ye ho ban afiri ho enna wo mpo a omu wanyarewa ne dada na omunum doctor enuro no enum imbusaba mesha no a emomu ahoden pintin ya wo muntimpo se yare ehye omu ho imbusaba mesha ewo kanshi ene omaimu babia yeto enuro atufo mfre 0246 208496 FDA ahyehyɛ sɛ adwadie nkrato yi magye atomu sɛ ye Atake ene yate denne ni nyase mo a yare kwankro adan ko dan na esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu oboaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre Bema utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo Dabi junction adjacent Fairview guest house so pese oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how edekwadade nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebe sa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 21st clinic say eba sciatica no every usisimu kono a woto ase ho no ntirina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo dia bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama ho sciatica 21st clinic na ye expert a wotu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan mo wo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540-311-311. That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Hey, brasa me. Ade Asem. Sisia de me hu obi oyadia. Wo pa bibi dru enam a. Metre ne so nkopechi number 1, Dr. Fokuo. Me brabo agi yade no. Ni nyina ko. Enipa ba ko doctor de yade ahodo me ensa ne board no. Diabetes, ulcer, koko. Say ni hu ato no. Afri ye na na betem Dr. Foku. Wo be ko nam na bisa me. Abusiafo Dr. Foku wa bene. Obi agina tum. Obi aso yade. Obi asne dru nam. Say yare hu ti say hepatitis B or brain asententem kra. Awo malaria busuani nyina. Gonorrhea, white and syphilis. Nyina Dr. Foku ye ho adwuma. Say de nwanwa kra ne say. Wo se wo ba say ukunu pemma ana bema. Wo yire ye mema semo a. Obaya de bia ma wo. Ukunu nko ba foforo bia ho da. Wo yire no so nko bema foforo bia ho da. Eya bibiduro kan no de ye. Enya juju. Dr. Foku waduro bi. Ye fra no bema mu bema. Afa so oba owo ntentem no pese otetena wo mu a. Owo ho bibiduro pa. Kuma se Dr. Foku opeti number 1. Usin kwanta so hwa. Wa said that okay sin kwanta so hwa. Edo ba ya sabia ho. Sawo akra. La Paz New Market Kum Hotel. Numbers ni 0242 155 935 and 0507 079 199. Sweet darling, my beautiful baby. Pepper Plus mixture ebusinya num ebuti new system. Abosumi pinyi obia enya ready. Ti ase medo. Tie Pepper Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua ni mo no afa kura na ebeye nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pomdin hu hia me yie. Esne bibia. Ebusua watanum Pepper Plus mixture no. Won sesika hospitals. Wo save e de ade foforo. Entimi ma no mpafie ha. She, we ye Pepper Plus husband. Radio fa Pepper Plus husband. Enya won so be ye Pepper Plus wife. Na bono Pepper Plus mixture. Apen for about mo manufo ne nkwada wo ni fiedum nka ho e pharmacies, chemical and herbal shops. Atufo mfra 0542 778 572 and 0549 297 463. Pepper Plus mixture. Emma pomdina mapa. FD asheshe sa ejedi nkrato yi mu agya tum se eye.
Manager, good morning. Good morning, oh. Neka me no ba be susu asem bi ho. Say me doctor wo hwe me wan homa so yi. Come back to yourself a wife ko ho. Doctor Ben. Doctor Bosom Twejesi. Hey, one no him wife no. Hwe, ye chi ye nyina no. Bosom Twejesi na asom yiri mama hu ne say. Ene ma hyase sesa. Na no ne ma be hwe no na ni agye sese bibia sesa. Doctor no wonro. Se me hia no a, enki yasie me dadada. Ono de wo ya bibiduro ni abrofo duro nyina o. Atiefo so obi huna ma ne wo yade mu a. Sa ya wo yiri wunua wo sore ba. Ana wadamfo. Ya ne ntem na fa no koma doctor Bosom Twejesi. I was Spark Healthcare. Aha, di no ano no. Spark Healthcare. Wana wa yare junso mu yade ahodo. Wana prostate hawo. Wana wo brebu mu yare wa hodo nyina. Wo diabetes adropa. Wana stroke abubu nyina sori anante. Oh, Spark Healthcare. Oh, Spark adaginim. Say typhoid o, say malaria o. Onipa sa oppressor gina soro na ma fom a. Spark Healthcare. Oh, Spark here beba fom 10. Sa ofiri odiom okwan ma so a. Onsa benkum so. Wotsana na okọ bridge no so. The number is 0241 641415 and 0503 440286. Okay, yada mo say arofo ni ade hye ko ya yaba. OTEC 102.9 FM. Assemble the 102.9 FM. OTEC eso na owa utie. Ena wiai mia medofo minua ba ene made nyina Chasmat of Chasmat Services. Owo Kumasi Krofrum Heya Kafam 4-story building nimu. Na no dwada ya besne twem kuri na eyo birthday. Na nso watu akɔhye Saturday. Nyambo Saturday ye no nyina be kyele apa pepa wate. Enti Chasmat of Chasmat Services. Awiai yama good afternoon. Awode die munchia enso enko emfama. Right. Awiai baby biara wo wa o hweye baby biara o wa utie ye Asem Beba de bidwumadie no enna wasogu so a utie no enkoma ye die enioma ye ni nyina no yasisuade efrim na famu aba nana ya Krobea Asante awie mayemo ha sofo nana nana usu adum kwanwoma na wase akra sesei ewiase no aka no spare time na na ebo no se nyankopon ye hu ye mmobo a de ekoso no akra emu aya na awia ye chiachia wo eya another day ye tia Asem Beba de be live na Agnes Tiwa ye maame Tiwa aboache commander ba akopa wo Ashtown ono nso ena e kan say Toronto G e wo Jacobu Krofrom en was please Nana Krobea udwumadie ye ntumi nya tie Frise adesua wom aba wom oba mama fashion design shop ha oh behesa ne ye biebiem yankopon hira mwate pati number 2 ena free my Kumasi achia so wo osi amagana pa de nana ensem ha o na yankopon no ontonko so a na onhuye mobo. Okay, we ye normal messages a adofo ede ababi ena makenkan ede amamo no ebi no na awura bi ewo manim ha. In fact enkoma na ye di ni sesi a ekura no oba de achia enkoma na ye di ni sesi a maami hu asam no ya ne odifo kura kasa wie ya pe ena opanyini foforo bi nso aba adwuma mu ha sesi a se odifo de so wu ba efia ha ya enti waba so ya na anyo ono a won ya na tire sa won de ono atimi tu ne ka no aba no aba e anyo ono wensu sa ye nipa foforo eno ono atoa ye se wo tie story no ne wra ho ama maame no enti ono aba nyame mfa ne so nyene maye wa yenhwe awura ben won so anim anade ansam wo ho na wa akra ase wamuna na sa no anim tie bra wanim no ba fefe kama na no wamuna adan Ada no amuna. Sa no anim tie. Like matna hache. Open ya obre ate. Otoyoya. Otoyoya. Bacho Dabi. Andi asana tie. Why? Untra honche. Why? Ni nyina ka hobi. Why? Ana wasam na ode nam ne hu hia.
Patrick, hear me, pa. Ehiao. Hear me, Bibia. Bibia. Because we are sick, because you will air, pa. Because you buya. Obiabu kwasia. Obiabu kwasia on. Wabu wawie ana wogusu bu. Oguso. Beye fidie na kase gu afidie no. Your friend say we did the same. Patrick, akosia jewa. Akosia edi akwasia buo. Hey, wabo odi. Akosia jewa. Kwasa kwade de ya mra ne enti aka ho. Aden. Akra. Eka ho. Aha. Safa. Akra no wachire mu say enya akosia jewa. Owo. So no demuni. Odem no dem. Ochirago. On no demuni. No demuni. Na wo kwa papa we. Uno. Udina wabo ne nko enti obema alore fe. Wate. Forget about Asem no crowd. What there you pressure no ene fa alore fe Asem fato papa we so. Wate. Apostle we there you show faje udin. Sa show we pa o ma ne parewa. Mani be wu ama. Okay. Akosia jewa edi Asem ene do abedu yanim ha obi bu kwase yi. Kasegu bibi nim. Ano pede. Awiai. Konsenya boko. Ene say. Abemo ebinim a wo mamienu. Na won hwe nkra no. Na nkra no wo me ho. Na won hwe wo atete ne ya wana me fam. Na de nkra no ba akokoma wo mo. Che de nkra no ba akokoma aboy no. Ono mo yese se me de ba akona mo de na me nso me hwe ba akono. Nso de ntam minya adwuma skanso ni wo. Ntwa bebi a ntwa. Ana me sare ba akono sa akoka ho. Ti me de ba akono koka ho no. E wo ma no ma fra bisa se na no sifate. Fine. Me frɛ boy ni busam say like enkra no hu hia me. A me atuma to egu afi na me frɛ busa se enkra no te say. Eno so na nche. De du be mi kotena bla bi nche wo. Abu akwa. Frɛ no na bo. Kotena na ire nche na daku wo me ka je nse me wo ma. Am pesa me ko hwe no. No se sa onim se mo ma ba maka de ya. Kasegu ade we mu mame. Yes ade o kan ye ntehwe. Onim se. Fo ano bra we ni mu. Onim se me wo ba maka de ya o ma msika 1 million se me fa nko hwe enkran. Ana me koy. Nti me koy me fra boy no kan rush me na me fra no. Ono be hia me ne de me call e hono. Nti me koy am de ne man si me ko na me ya ma jose me tonta de akọ me enkran. Ba den ta ne nso to. Government me shrimpaboa ene JC top and down na mnya de koma babema na keton so nya vest nso ni ren kwa papa se ankon ti me nka jen se ma ba no ho dia o me nkona nko hu bebi ankra no se nkra no wo papa wono ba o ka chem se ma me ko na me se meko ti bo ne de meko no anfa me nu fio no chem se me ko store wa me dru store na me musa se me pe Christina na fie akraketo kra de me kwa akraketo de me ko o pe hwan Christine me ban o ba no e freni Christine ne na na fie ha no ka je nse e wo Krobea so o fi so ahinkro ono yense me kwa ma me mo like me nkasa akra me mo akra ni din Christine din obi ade me tobo wakonda akontokwada ohun se o ko asa ne o kasa no kasa saa wasem we eye ntokwa na wo ko enti kasa se ne wo ko no bo amane ne saa enti ukoduru office wa hinkro no ena ye dan asati ama mko busa like mama story na mko busa ena mo chiro no mdum ko ti mko na boy ne papada na mama ne to na me bago no mso mko na mba ya na nature no course nana obi aba ho ana mama ni pie to pie no hwan na se mia na mama ne ko na mami busa nse hwan no se nya jiwa meba oba de again opel into wo sorry free baby a wote no na wontena baby a also asa wote ne nchen ntumi nkasa awura se wan kasa amatiefo ante wonka ana why operation wo wano enso tena ha one owura bia wo na onhwe enkwala no entina ama naba ahano
enkwala no omo wo ho na wo de omo ma be ma no beboa no onhwe omo enti eye den ne enkwala ne san ba wo ho asisi a onsam fi omo kra Christmas 2019 no ana me friend no na musan san kra no to say no se nyame adum no person kra na ba mo obedi Christmas no mo bi school be saba be fa omo na I'm so okay so I come at because my friend kra no when then time me ba kra papa mo me ma I am share so 2 weeks ta ba be jo mo come at no see you nyame adum a me shane nyen kra na mko shia no ke so for like na me che enkra na me do mko fie mshia no ko enye sika bia mfa ma me boy ne papa pamo free offense wa hinkro o pamo me no ko ha kaso pass dance ni abenya o pamo me e ma woman street force pamo me efro no na me crash shin pressure ka me tira mu free offense ko duru ebu akwa no I'm sorry na mu nyina ase sit na am tesu nyina na o nyina ai mu janko ha eno so ntinko na number of friends or the granite tobo mame musa mame moa still a pressure under so wo so enkwala ni bedi e free boy ne ho a wo de wo musia wo so for line no edi san ni kwa fancy afenefa onfi wo mu biom afenefa ni nyina dada me kwa jin kwa be 2 star no send 20 cedis and week time was send 20 cedis ti sa afenefa no Nisika 40 cedis. Ana odi asende nkran. But boy no hu ne way. Well, kono ngudu ase. Aho na ye ne ati. Na me aho de aho ne wo mi free e. Bo mo do mo free. E ofenso behind that. Duase wono. Kono ngudu duase ho. Enti ho no odi hu. But like me kotena o ma me nchen. O kotena boy ne ma me nchen. E na ye dey. Kotena ma me nchen da ko nyum me bi aho na me se obi miamia me. Na mtimi na mse hono se me na sa na didn't na oyesa ti onim se me da ha nim se no se ai nye bibia na onim se me da hono eno so jim so ke so aba tobo koda ami koda mi mse sanzi no ma mi nim se waba no si debi na so na ma mi nim se won ba na de twino hu so wa ha onim se ni bubefu no so obe so la ho ma chan da ko am so ke do aka ma tinti da bibia ada na me koda bia na asem da ana me kono ntime ko ntuma ebo mi mu no so ntuma ni na so waso mi tu no sikafra me hu ana me koda bibia na me asem ne da timo wa kwanti no sa to am hono no zanzu ko fi ade opedi no se nya bibia o se like obese oni mi ye bi na se da bi ma me se sa de me yo betu amenyem na wonye bi da sa tam na wonye bi da me ya amenyem ta mbe man so fefe ma me nko ntime ma mo kwa no so oye ba ko pekitu e bi na msi da bi mempene tu ma ne ye oye no first time net say na ya kakra ba na de nyade because enko nenko oye nhwe anyi ba ade okobe enu ne fro no kwa no ba no be da no ne ma be da sa ni nyinse e be free hon de be ye wo de e free hon de oh yeah first one ni wie ya no de obeye to aso no na ede baby wanya nto be fanzi shia be mprenus prensa na yin sai na bai na mami hu you know de koto boy na mami oni na wo sai 2 wo first one no no hwe wo first one no na me mami ka ho mami na no hwe wo o mami mu na hwe me ka dan tam e na osan ma ne benyim second one ka ho and as a man in your second one, boy, you did the same. Bodini Casse Kofi Day Bismarck a Kyoko. What a hay? What's a offense in crow? Bismarck a Kyokono. What the offense was in crow. Okay, out of 102.9 FM near. Na girl no pressure than sunti untimi nkasa den. Dia na te sasa boy na boy wanyemo sa tam na boy ne wo SS. No SS. En wanyemo. Enti atie for boy gay kwotena boy ne maame nchen.
ewo konongo diase ena boy no edwane free school ba beda aga we nchen beda ada no ena one ne wo first wine ena ato akoso a second wine ena won fi nkwala no ena aga ne de nkwala ne koma no ena obetina abu akwa ena brebi ayede meta bonkwaso wana mtina bisine tu ene wu free bonkwaso ne bai fa bonkwaso kunsu so wo betina abu akwa do no abo ma uska ma wo de kohwe no ntumi nkasa me kasa kakra nso ama wa ho nso munya ye mom pe boy ne mame ansana no moma me ne nask Dr. Prince enkasa nwie na yentie de boy no eka abapa mo eye online shop na se mo de nso ntumi nkasa se na no menim se why you anu operation ana wo fere wo mpe oba de odia ope papa we nya baifu bi a one na mmechi ha wontumi nkasa na o twetwetwe wano o ya sa ndia say denti na boy ne ya osa no sani ya wutie wanyunu you are too timid wanyunu na onyanyuna na wontumi nkasa onse ni pa edu bi a like pressure or edu bi pressure or vim fankasa India no vim natiko. Dr. Prince Akwaba. Yebru nana. Odi o vim wosro. Efri se momo no kra abo kente no. O vim no da bia mugina so sane mugina. Yankopon hira mo wate. Nask Heba fo. Amen. Enne awiei Nask Heba Clinic. Momo yankobo. Medase nana ma menchia o. Na menchia bejafo ene watiefo nyina. Said ye kan Nask Heba Clinic. Ena moti enka ene awiei. Na nask de ye baka safidie we so a ensem a ede na nyan ansesem na enye hurudu asem na mum obeba de kan sa na babetono ya hye ho eno ene ye betanse sabre ya ye debre obibia otie enti so dofo se utie mi a emprempren de meka nyina se tamchuku na o de mo afidie na tie nko atena wo so aso asompidie amo ni je nyina yira wasase we so ne nkofo atwa wabe no wachire nyamedi adom ahema kokobin wutua na moba honko ana otwedi ampada oromenti no obedo ho ade afiri uketempa so na enokwasem ne se ade ba ko a epese tiefo nyina hye ne nso ne se Nask Heba Clinic na ye ba sa krodua we mu ana ye hyase ba wote kasafidie we mu no ekeka kobe emfie miensam ani ene ye ba ye ne modi dwuma na Nask ba ye no ye dia yaresa abafo adi ama ba bedru se empono ukuta 100 Ghana cedis a utumi ba Nask eye hwehwemu awodo bia wasa hwehwe enya dura hodo bia wasa de ma consultant bia peso ko hono specials bia oso ko hono utumi nya kwan kohyia sa wo mina esan 100 Ghana cedis na wutu aye no na emprempren Nask empanyfo si be ma be ye bi no anya nyina na enu nti ye ndwumadie no no ye 100 cedis 100 cedis enche Nask Heba na wiye ye die ena manugusu a make obi bia o tie mi eye eda wachina obetumi yetu na namon ade si ahene makokoben wholesale ho no 100 Ghana cedis na ejere no an ye beje no abusia efontie ye pa ema me ye mesi bosumwe ko na wiye ya bia na Nask ye ntumi anto 100 ni so biem na emom wana obenya kwanya afrene na obeba ye aso ye ho eda wachina eni ni fiada eso ne de 100 Ghana cedis promotion egusu ebe adwuma e de ama wo mo na 100 Ghana cedis me ba fidie so da bia metombo asikirim abusuafo ntie ne ye Nask wonna ye bia sabia foforo na oba ho enyina no afie di nkan na omunyina dia dance ye se wo ba ye mfoda ye card no na wotua 30 cedis ye tetu sika 300 yesi enemre mu no oba ye nye o se sika no ye free wo card na ebe ya ma no saa na wo ba afidie wanwaso na uba yakofa ba wo do nsa to so na efiri wutrinwi besi o mawere so ewurawura ni fadua ni mu se chimmu se kasemu se entinimu se adwimu baby bia no ewurawura eyi yade ahintapie no na obi adi ho adanse ese do nsa to so a eye 1.5 enemrem 150 Ghana cedis yesi Nask uba echina enna de chia eye free yan juice ka wo ho na ni nyina da nchen a obi bia di adanse ese ewie ne ade obekọ lab
na obi bia oba lab ho no e bia bekeka bom labs ahodo afidie be kire se yanyama no yanya kura no na wa moka kura no be 100 series 1 million de obebo sa e kan nyina nask se 100 series promo na ye ni ntino wo ba wunya 100 series na lab wa be nyina nso no eno so ye free iwo bia dia dance ye se fidie na twifi e free ni padua no mu titiriw eniema fi bia ekodi de ni padua na aposo na eduruma bia e fight ye nkase no eduruma bia etumi hair sign of your fruit eduruma bia etumi hair cartilage no saa niema nyina niema hodo ebekobra buon mu eniema hodo e ka saa ni mu e kidney no anka empo ekemu ebetumi akofa yare wo anase yare no ne ade abreye no saa de fia eka ni padua ne mu a ebetumi akofa wo haw kese ade abrey na enti ni mu asisie no nas kese saa fidie no obi bia na eka no ba na 250 ye enem sika mu 50 series ena na wutua na enso nas kese 100 series na wutua yenti unya 250 wuntua 50 no biem na no da nchen a obi bia dia dance ya se wa na wo beba na wo benya kwan akọ Dr. Ampem ana Dr. Bismarck wo no consultation fee na wutua no 100 Ghana series ansa no ko hu sa specialist no nanso nask atnas ya dwen ho se ben fie mienu a ye hye dwumadie so ye de saa niam nyina ye free eda wachina na de chie obebi o bebia no wa wo benya kwan akọ Dr. Ampem ene Dr. Bismarck no eno so eye free untua kapre ho labs ahodo odo be fam won office wo efidi ahodo a odo be wura ma ahodo express ahodo obetwa no nyina e wona so ye ho no yesi eye face ade ba ko anas asa ye nyina ne se yakope doctor ono de ndwumadi a osa ye ka ho ne se ono de opepa akoma mu animu haw eni wo ho abebe wudamu enu nti Dr. Champon so betena se da wachina obi bia wo benya akwanyan aba Dr. Champon ho da wachina no na obi anim se anka abekọ ne ho no anka abetua wan amu akoma mu hawa hodo abekọ na so ye ho nyina no eye free esa 100 Ghana series na wutua ye no na ye wie we nyina na as usual endura hodo awuhia na ya pack ni nyina de aka ho se kokonnom na ayare se unhu bi dan emfamre wo ni padua no ene tia busua se otie meni a nask yese bosomwe ko na wie ya 100 series promo no e bia na ye ntumi antoa so biem na wo timenka ene awia idie ene yakonya no anie entie mprempren ya die bibia da wo so no eda wachina brabehia a doctor fo akintra ngom ahodo a won nask aso ye ho no na yemfamfa fidie mu na fe yem odidie ne onom ho akwankyere niema wasetra mu akwankyere nia ohia cancer no nso yatoa mboase etunefo nia esabe mpede wose cycle adwen no yatumia cycle adwen ama ne ho etumi ato no na won na wo entini ene dompemu yade de da bia mese monkra monna na akoma adefo nso moda monna saa na prostate ni esite yade nso moda monna esanse saafo ya make ho sem nyina no ewo special doctors a ye ba ye refer wo edema ho ni nyina no onkonkotua sika foforo bia ho edi nyina 100 Ghana series na wutua ye no eno ntia busua fa number ni CCA wo fra wo si mi jimi code eda wachina busumu ya promo ni ekọ na wie eda wachina beka ho bi na ye nyina ye hia ahema kokoben na afi beje ayarasa unhu bi da fa number ni CCA busua 0244 120 269 0244 120 269 into order for friend number CC na G code me say sisu bie me say nask obeya so ya me ewu hia 100 Ghana cedis titwesi kan 1 million se won saka se sika we ya unhia sika foforo bia edikuta me se ayaresa na wapen emfie bebrebe na wunya ye no wo ba benya sa ayaresa ho na de ba ko adabia no ya na enwanwa na eburu nipa dwene enti ase su nyina ne se wo bi ho de de chimfie bebrebe empo bi okra no bottom sika nyina asana na nanso oba nask no ya ma na dro daba ko da mienu okonu ma dro na afi nipa ko huri asi kinken ade a wachina pa wonya bi da enu nti nask da bia me ba me ka fidie wo se obi bia ne ho a oba ya so ye na de tia na se na wotwe na wotwe oba obi nka ne ho ni nyina ne se okoye ade a na ohun bi de bia si enti ne nua bia ono nso ebresa na ode naka ho ede naba enu nti yade bia etiti ni padua no esitire yade Fabadan nask ba clinic me si se wo busuani bi no obubu agudam stroke achena de atompam
ana wontini ene nkasa mu yade ogye ne ho enje ne to ase na twetwe no na kibra mu na ya ne ya empo nante anaka bom ne nsa ne na ya titriti eya na nase ayatotrotro mesi eda wachina fani be shia Dr. Ampem okay ene Dr. Bismarck okay na se wo de sa ni pan be shia sa doctors wo ya wo be hu se wachina bread ye nenso afi na wo wura ba bia hu betumi ato eno nte de ye ka nyina ne se Nascaba Clinic bosum we ko na wie ya 100 Ghana series promo no ye de ba na wie ye na enya nko na wie nenne eka ho bi de eda wachina ma yenhia wa hene makokobi wholesale na baji asa esipi na esita ebia mentumi ama ya de so esanse ya so lafin konwa so na me de number ntotwa de hawo bia no frɛ na wonya fra esanse won fidie won waso ebetumi aboa ye hwehwemu ahodo ewe aso ye ho no ye ba nyina de ama obi bi obebere aso ye ho no se scanner ye betwaw se osi ye twa ECG ewe akomani mu ne ye hwe hu sankoma no sade ye ho wo mu aye beye saa na lab ebeye afidie wanwaso wo se wura ntini padua nyina mu na wo se ye ma ebeye enu nti bibia wo se ye de boa na hotumi to no orofo da wachina ye be ya de amount for number CCA na yen so mfiri konwa CCA 0244 120 269 269 0244 120 269 Nana mo otumfo onhyira nso Dr. Prince atiefo we ya Dr. Prince ofri Nask Eba Clinic ena awie waba beboa de watie no wanamoni a ubetuo ena aka entima ahonya ha nako Abapa Mall ye de ye online shop na Oba Kumasi Krodua mu ata for 3 miles Sakasaka Park ye ne Pan African Bank eni die nimhwe na mum download ye ewo Play Store ana App Store Abapa Mall se wo download wi a bibi biara o pato no ubenya biato ewo eye ye app nim oho wuram oda na tua ho kafa momo ode ba ya ye be deliver wade amount untumi download ya de den so afre ye number no eye 0555 557193 na ka de ope ekire ye na tua ka ne mfamro Savior Food eya agenkwa aduane Dr. Savior ne de aba se wo yobi a wo ye diabetic patient ezichire yade ewo so insulin pane wa wache wa bredodo jabobo ja tete na bedi Savior Food ewo Savior Doctor nchen fre Savior Doctor sisia ewo 0555 789 698 ofresa number we ya papa no obeje so na onewo akasa police ni na duro ni boost ba mixture ewo dwa so aduro we onomo a eboa boost we immune system ema yade biara edi unya no efri ho ma anyu ahoto yade biara hawo no nom boost ba mixture police ni na duro no eye pa ko ba bi eto onu bia ko bodin to na beboa onti bibia se afre police ni no 0246 2084 96 21st Clinic sciatica expert one munie sa woto ase wanantu ana wonantini entini mu twetwen 21st Clinic ene se fata soba yade bi edu nyane ye wonfidie yemfa nyemfihwemu na yemfa aduro nkan why ye wo 21st canteen so ho enuane papa ya eye fie nkwan efie aduane ene ye selfo se bra na bedi enti bra kumase ahwa overseas Watra Alpha Radio no ehwa na yewo 0540 311 311 eye number Future Life Smart Food nenso eye aduane ya Bolivia Enterprise for ene diaba ya sheda ye enimdifo na aye se so nya bidia ema we immune system ya strong ya de wo so a yakọ diagnose hu wo no wo de bra na be kire ya de mu kire ye na ye ma ho aduane na kodi so for line alignment ya de multi home edian mhwe 0242 87 8090 eye number apostle asem we na de akire akra me na me de akire akosi aje wa asem apostle ne be de akire okay na Abrantia Bismarck ekuyoko kofi no
wa frɛ no de asɛm no wɔka onim akɔso agye wa akora ma frɛ no adeɛ no wɔka sima ba akontam ɔkyerɛ sɛ wonim abaya yi deɛ na asie abaya yi na nneɛma abaya no ne maame de na famu no atete ɔmo de na famu no ɔno ɔnka bi nsɛm nkora mienu ɔne abaya yi awo no nkora no na baako panipa ne nya 2 years ɛno bɛto panini ne ketewa nyinaa totwe ɔno no bɛrima no a ɔno nko atene so sɛ ɔnye ne mba nti ɔno na ɛhwɛ nkora no a kosi sɛ ɔmutumi nyini kakra ɔno so ayɛ bi wabrɛ ɛna ɔfra abaya sɛ ɔmɛhyia no sofoline na ɔmfa ne ma no ɛna ɔkɔhyia no sofoline na ɔde ne ma na mbisa sɛ ɛna ɔkyerɛ sɛ abaya no ka sɛ 2 years a na wɔtwa ntoro na mmom no ɛyɛ 1 year nti 1 year nti 1 year na ɔma ne sika no ɔsɛ da akyɛ ɛna msɛ ɔdɔ mu kɔ ama mu sika da ɔkyerɛ sɛ ɔma mu sika da na deɛ nti ɔma mu sika nyina sɛ ɔde akora no ma abaya ɔnte abaya no nka da ɔne ne nkasa afon so do nim baabi ɔmu nam koraa ɛna msɛ obi a wo gyina fon so a wo ka kyerɛ me sɛ abaya no wo yere wuzu sɛ wɔyɛ wo yere a na wo ma mu mienu esi dɛn na wonim na kyira kwan na wonim baabi ankora no wonim abaya no busuani na ɔso wonim baabi a wo firi eni mo maame no papa nyina na ade na wɔn konko bu mama ne sɛ wo hwɛ abaya na wo hu no wɔsi ɔyɛ ahoboa na ahoboa no enya ensoe ɛno nti na wonya mpɛ ne kyira kwan na sese wɔ so ɔwɛ sese yi wɔsi ɔwɔ akomadan na metumi safra sɛ nkomra ne ne ɔne abaya ne nyina nsia na yɛn hwɛ asɛm wɔ nsiesie ɔsi da baabi am sɛn de kwan wɔ paa ɛna de sɛ obetumi aba am sɛ ko fu wɔ yi ɛhɔ na obekyim sɛ ɔwɔ akomadan am sɛ from akomadan to Kumasi ɛkwan bɛɛ na wanti a wuntumi ma ɔfenso akomadan hɛ tɛkyi ma akwan so yi am so momɔden sɛ ɔbɛbɔ se apa de ɔka sɛ ɔbɛba na ɔtwa ntoro nti wuntumi ɛma awura wo afɛde yɛ kasaden wan kasaden a mɛmani abrɛw so kasa wo se pressure nso yɛ deɛ enkwala no ɔmu susua no mokɔto wɔ ɔmu gu boy ne so agyadeɛ tɛne sɛ den tam ɔkasa wo susua ɛbɛto ɔmu gu so ɔnhwɛ nkra no mokɔto wɔ ɔmu gu ne so yɛde baako kɔma no mɛyira maame kura ɔbɛware no foforɔ ɔno no den tam ɔbae ɔbɛhyia maame ɔbɛ fie first day no ma wɔ meba Johnson ketewa no nti ɔbae no ɔhu ti bia me no ɔsi Dabi ɔmo boy ne hwɛ nkra no ɔmaame mo so fie no ɛna sanete nkra no mienu no like meble nti ɔmɛgye baako na nka me ho ha me ɛna boy ne papa na bɛgye akra no kɔɛ nti nyamo na mokɔto nkwala ne gu ne so Dabi so papa ne yɛsɛ papa ne me maame ne boy ne papa kɔkasae so ɔmo ngye akra no baako na mienu no nko ade ano ɔde sesi a wo yɛ adwuma bɛyi minya adwuma from to unto so ɔmo gye den kran mienu kɔma ɔmo no up to now minya adwuma wote hen iti bonkwaso wo se yɛ no wɔ hen Kunsu village Kunsu bonkwaso ɛhɔ na wote esi ankura ne mienu wɔ mfie sɛnsɛn penny ne kɔ 7 years February 4 February no nya 7 years ana ketwa nso kɔ sese bonye ndro de fanse 5 years wote kuro ketwa mu ɛna wontumi nya adwuma bia adai adwuma ɛhɔ adwuma like akoye koko de wonya bia na akɔ ɛna obenya bia akɔ nso agye sɛ odi gigya mitimi di gigya ba bi wo a ɔmbɛ frɛ me okɔ school Dabi den time de na me kɔ bi pa bai free bear yimu oban 2020 ne emo pani nya me nya bi kran koda wanko school da Dabi wanko school da wokɔtena Bismarck akui ma me nkyɛn deɛ na na ɔyɛ ma no like agronti na ma me de kɔtena ɔno ɛdeɛ nti agro na ɔne hwan ne di agro den ta na ne ma ne dɔso tino munyina hɔ na mu di agro ne gesi bia no nkra bi no mo so oyele mu no munyina ba fie obi di agro ɛna ade akɔfa wo hawo na me kɔtena ko di agro na ma me ne kra tu kwa incident ta oba na me wo fie o no busan sɛ ma ko fie na me si me ko fie ba ma me na nka hwe Mami activate me phone lines no adofo momra mu bi na enkomo a yedi ni nei police ni a yabo ni tuo ehu a abeto ekromafo so mami ya wo ne nam ne body mu yi ani adesua ewom ene abaye ya ne boy ne se nyemfie mienu na mmom beye se afimunie ena oma enkwada no sika ubetumi afre abam ode wadwe nkyere na eba number obefra fa so no 0505 225578
afe 0505 224944 unim asem beba de before number ne nso a ofra obeba line so first caller ba beba cho need the say na aka say free hey beba cho ye frame kokwa sampara me do atwema kupon kwaku mamintio nana ye besre abrantie no hwe ni muja no de sa no ni da chimma enkura o mu ba be hwe no ene odo mu ku atopre we ka o ma ho se 1 year won hwe o mu o mai we na nkasa no kese emre bia ni wa wo ma wo ma ye adwuma it's kamra pa ye adwuma obetumi atena sa akoma dan he ye ntire ya ka tire se wontimi ma emeti de mbanyimfo no ka tire no na me be se mo bibia abante ni bia mo ntwenemra no me yi no ho ano me da okay mens me da se why would you how need the say na aka say free hey hello good afternoon your friend will say okay say free hey me this year me de Kelvin revelation give me say Asante so kwai amensia mamintio Kelvin but so mama na wo wonam body mu ni bi na pese me kanka za yomo e tetipa woni pa ya babum but ase then take it serious to obi bro ka won ya besere wadie woni mi se nipa no oni no wasem bi etima to akon don ke bi se no pa mo besere wadie no so mo ni anda ho no wan yina kwentira wan hwe ya za a ho bi se ni ti ba so okay ndio ni se me na te me ni na ho okay mate meda say why would you how need the say na aka say free hey okay nana mamintio Zato abaya ino ngere mkase on disabled palai buku school because said you on the man with self mama ko ko ya sa ngwa na mo tie ana mo dama ngwala mo da na ngwala ba be mama ni bi on family na wa ka bi kam you so na ngwala ba ya Asem beba Dabi okay mate meda say medeshia Ben Abdallah ye nunka me Krobea mamintie we mamona juma salamu alaikum wa alaikum salam nyama su jenka mu ina mbapa na nafra fa ina bo musa ka boka de ko so chia mu ina okay Krobea onni mi bi ndi twin ngam ura husa police ni wasam na we ni ana human rights for mon ka show na ma police fon ko ci sanko ko ne mo ba kutuo to ma pie so amon bibi di ma eni kwa se ke bo mutuo ko be ero ho sampa so obi ba na wo ko tiwre wo no tuo e ko sika ne ko ana ti bo so emu adu emu adu briefcase bi dade ki e jeno mo nko me bi pajae nko bo mo ko be mo bo wa me na masere police policy mo ko che mo mo fi kura ko mo fi a o mo sa ko follow e bi o o sa ko follow ya na ka jo mo me de masere mo fi kura nja mo mo frako salam ate wa alaikum salam Ben me da say hello wa wujina how need the say na ka say free hey na ko be fam ko ko kwa dem di odu roman he mamintio me de share hello me tie wo na ni akobia we de police ni na wa free lo na e ma ni akọ erade fa de class ye na obana sem no so na the same story ya mama ne papa de na say mi ni ba bi ama no e na papa so wa agya ye ma papa e de agya na ni akobia se mi ni ama no mi hu ba bi obi awo wo endi sa wo fon so mu ye say ya ya na mo ya nkura no kole ma ye basa na akobia me say long story na nka me wan kasa number na nka ma me bre na nka ma ba ho ma ba be chichi na nke de yes ya de nana okay ye wia freye ma yan kasa why nana usu adum ka ngoma ma mintie we yo nana we de me kan se Ghana ban so mutumi attack tire ya de tekuma e betuma abo nipo mutika ni mo ban anda anytime bia no omu ya akonfo no ada so mu target driver ana police no that to police te bia no mu sabe kan sika no na driver no so tutu bona te bia car no be wuram okay nti se so mu ya police no ban no mu ban yi se be yo mu so betimi aye adwuma ni no mu so akoso aboy nso ho ban yi to man okay me da say hello wa wujina how din de say na ka se free hen
Nana ya Krobea Asante original Asante aka Abijo. Ni give them a to Moro market kana no ke. Mami ntio me de share. Nana ya Krobea Asante damas. Na police na issue na me kan wa asem kakra. Okay. E na kira apoji for no mo ya ta ne ma no mo ta se hemes na police ya ko se hemes aka ito mo ede no. Ye mana bucha fo ya ko pa mo se de. Na ko fo se de do mi si de nyam da adma mi a che mo. Okay. Na ma nya ko po mo adma. Elza da se me de share wugina how dey de say na aka se free hen. Mami ntio Thomas. Okay. Ushema, principally from Poya Kochi, Yanse, the usual machu. Yet you almost see ya. Yet you don't go for 1 shade down. Yet now we move to Swa. They don't go prison. They don't go prison to see us to Swa. What are this one? Yes, to get him Panko help prison for another year. Emerson and say, could be the frame of the Swan and the year or can I say, no, and mobile, not the year. Ushema, do one night, so, in the cousin example for movie, because I hear 2 Mukrana. And can you for move for prison for the cry? This was 30 actually, so no deal, who you have the nothing yet. It was a boom Mukra to Mukramu free. Okay. Almost have that nothing. One more bad me at the ticket has found that woman. Because, over day, era say, out of 4, young for Frefobio, Monfanje. Now, Cratcher, dear. Also, my tuna de nebeba. Tuna de nebeba. Ewura winim kasa, tuna de boy nebeba. Why? Oba de papa no. Why? Tinya botre de nebeba. Ebanage Herbal Production and Consult. Yada mo ase awie ene momoa. Hepa plus Herbal Mixture no. Me sister winya se aduro we bi no mo a. Eboa wo e ma wo ho ye den. 3D yade enso